Akwa di nneema akwato ntade ni Kenya me anim no ba behu ye eye ne surprise amuwo na wanka hwe eye ebo ni busan akra ma ho de famu dai a wantumi ankasa me de yeminim se eja wonwene bone me nso menwene bone wo koye shopping epacha wo usika na de koye shopping e de bre be ma no sa bre no ye shopping amada Bacho Debbie. No, yes, up a mother. And yes, I'm better to us on you wouldn't your money mark to bread on a fate to us. Oh, me told you the first thing that. And then Jane stop down, then a swing now, me told the blend. Young quay, you remember how? And see a woman, our class, a walk, Juma. It's more fear me than in cabin, and our friend say, Wakopla. Now I bet see a Tom and a quack or that washo and I'm catching is any a blay no so say see o coffee na wa mia and I feel crowdy won't me nante waka dem na am se science ade chi na ye kwasi ada na am busan say what me atia so see o da bi maame mintumi ntia so na am se ne sa ade a me wo fa na me ne ye adwuma no me ko wo fa ne ho wo crutches say ade hye ya motuo mu na ne ma baba be fa na ne wa ba me nchen enti ade chin ye me wo fa no so the crutches ni hia me e ma me ko wo no wo e fun ase afrancho me kwakọ fa no e nam den buy that time na yare na benti no na bra bi efra bo sha be sister bi e ye na ase na wo bi drug store kase enti me na anko fie kura na ye fa so ko papa ne ho no mo papa ne bobo ne mpane ye na duro miemia e na aja me san di ne ko fie enti ne na no koda ho kakra na afemia na me kwa adwuma me hye fie de ye bedie de ye benom ensuo kamia na metwia me se twia me lalbe mia na me sa ha me dai ba na ni nyina mu ne nha me na me se esia na ya hya asie ntina ebekwa wiye no ebeye yie eti me ye sa na nyame ya adom na eja ne ho to no eti ne ho to na ye kakra na nakoma ebaaye o horse na koma ye ne ya o horse na koma ye ne ya na wo suachi akra se ni nua ba akwu na ni nua no wo sa akoma yare no na eku no na wo yale ye no so no nko ani nipa a wo hwe ni nua na akopem se Ramase samoni yatena ye da newscasters no asena na yakone du na fe kwabena nyame che samode kase bo hwehwehwam de abraye braso se akoma mu nsam dwumadie no Maa Akos awiai mene mabedwafo so yetena se na ye de abramu ti ba bia wo bia no sabre bomodia na eka ye ho pa ye mfa dwumadie ye emremo se de sitie bia bomodia na eka ye ho sesiasa ye Facebook and I will share dwumadie ye Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM. We like him page, you know, na wa comment afe wa share ede amayen YouTube Akoma 879 FM. I don't diament intemo kabum ya de bako Akoma 87.9 FM ebom enti Akoma 879 FM bako one word na wa share link no ede amaye nya sabre aboafo pi na wonom so eka ho a se meka se wonom eboa ama dwumadie etumi age entene ha Onua TV live na meka me se Onua TV dia ye ne akase ye die mu a na edamu a na edamu live eni so da ho se ye nua pani TV3 no on se de city pepepe anu nti ba bia wo bia tokro entwo no anasa manchua bia wo bia no bomode ahwe obehwe dwumadie ewo Onua TV Kings TV so live ahemfu TV ane ya yade hye enu nti wuko Kings TV a obehwe akoma mu nsam dwumadie no live Osei Chrome TV manager yetwa prese anawiai Osei Chrome TV obie ede atum live Odo TV mesi woni akoma woni odo enu nti Odo TV so ede atum live nakoba say Onua TV ye ne akase enua bi atum live na afa ye ya de hye nti Kings TV so ede tum live na ye wo Osei Chrome nti ane Osei Chrome TV so ede atum live esanse ye wo Odo no Odo TV so de atum live dia na wo awunim se ya baba ye star enu nti na Star TV ono so ede atum live be bia ewu ede amaye gaso filling station enkranza ora imano anoba na adwuma efo wabiemu arimbot atatutu kotwi brofwedu wabiem adepa information center ewo kotwi afetia edem Spain fo benya biatia
na big love radio Mr. Usu edum Africa market Bronx New York edum Africa market dia na wope wonya bi ho ne wona na yire oba pa kwampansa sameka say wonom so ebiem live labia no top chi number 2 wabiem atomic digital satellite the for junction dem nyame na information center bet mat saloon so kwaban nyame ne meboafo information center ewo abinchi wonom so ebiem pa na asase je so menya ene dawuro no se wo bom wani konkonkon ya bisa no wose yo akoma mu nsambra no aso eno nti ena wo bom ama amansan so atibie Shatter Kitchen ene wabiem IND boutique patase Mama Lee Bantama Glory House Assemblies of God patase semeka say asafumano wonom so share papa ya enya sem ke International Central Bible Church ICBC and na asafuma so meka say wonom share Fire Word Ministry asafuma wonom so share fans of Mama Akos de Mama Modia share my Maa Akos great family mon share and family fans of Akoma nsam mon share my na chese bibia entumi enkwankan ye papa sanso na operation team ane yamamodia na yenya adwuma no dwabero bank bonwere branch wonom so abiem anu nti bomodia na ka ye ho na ena no ye ne nua ba bi twenkomo ewo afidie yi so na sawo be kan no a Susanna Jewa me ba cha wa e ba cha bra wanim kakra bi twenkonya no bra wanim kakra bi mame be ma no na wo kana asam na Erica German ono so na ti hoi e ba cha okay enano wobeka asem bi de fa yewra ho brown ne tira ye no wobeka kakra e de akere ye ni ato sempa ama no na ono so die nti a ene oba ye kwa maya so ate enu nti Susanna ejewa mato ama ho yankwa mama pacho we die meka bo ne tofa kakra bi e wo be bia me wo ye no se mikrom kokko wo yi enti me wo ye mikrom abegya me ma me kwa asori okay ti wo ba na ose wo kwa aba na wo ma ti na me friend phone so ana ayese gasankasa kakra wo ti mi ankasa me bo anamon se me ko ho akwa hwedi enti a wo ma enti me ko ye no na me friend phone so se waba enti wo ba ye no no ye nse wo tukokro foforo so na me se ana da na na wo ba atena se wutu a won kan je na me bia watu ne ye nkwai ti me kan sa na se won tui na one ga ebitna ya na wagya no wachi ne nyama nyina de akwa akogu ga ne dem me sire nda ne me save anso a okwonsonso a wasa asa de aka ka ho eni ntina ma mbe pii Erica German na wosre wo ba yi kana se wo so twe na wo sra da se mo ka ne nya no kra na to asoma me a wo sri to asoma me eni ntina ma mbe pii mu ha se enti no kra no na wo se adie ban ena be ma no onye mfama wo ne kra na ne se woni ne ba de kra we me bo ashan okay ne kra ne se emna na mwo kumase no mi ana me ha me da ya ne nyina ayetim se si amakodi akura ase na se wono nso atimi atu akọ ha da na oba atima me so ma asem se esi am ne me ba ne ni ba bi ti o ma ye ba bi ntina afenzu sika akodi no 18 million mi hia se sika no me ne ma na ode komo oba no me pebio me pemo no 80 million ye dan na se sika no kodi no e ba cho se sika no ai se ye ka si ye ji container bi ti container no koji nlo ti na nke ye nse sa container no ye krom na nke ye pe ba bi di asie ye ma me pe ye nya dabre nti o ka che mi se ni kulum ina onya sa container no ti sa container no ho bosia na me twi aye na ebe ka be se 2 weeks ama wo no so me man physical money 700 ede ka ho ne ka man 18 million okay nti wo je sa ne ma ne nyina de free no yo na ebra wo free akoye no ede na asi akire yankai me pacho wo na wo ka se be ma ne be hia wo no na wo ye mate no e ba cha na we di mate no fine girl wo e ba cha okay enti mo koye no ede na asi akire me ye hu na sa na ya ba be ma ne so na de o ka no waka okay emna me koye no e no no she thank you me adom an kendra ye nyina be ba bi pie mu ha se enzo se we nya ho amfa a wonya ho ama enti wo she ye se ne ye nyina be ba se me ba ya boko yera Erica German bema memu akwa ba FM me pacho manti o Ishmael me pacho ye na fidie ni ye ma no ma me na menti word kra wo menti hwe
ai mente yamwakwa Akoma FM. Okay, da wase se yato yen safre won so wudi buo no ama yen na ene awie nso waba beka yen santi edi nkai no da wase uso musan me pa cha me Yesu. Okay, obayi ebeka nsem pii enano a wo ba ye ene wabo ne tofa de akire yen bema yeto sempa ma wo ede na woka awie Ama dawroma asema waka na de send sika bedi mi ho no ewo mu sika bedi mi ho na de waka se meyi me niam so free me dem na no so ye nokore na no pe awie me ba ha mama no tintin bia se dawroma me ba senka asem yi se de asia ye no me pesenka me de kofie na ye ko ne ekosiesie na nti na ma me ba ha Akoma FM. Eba ye no wabo ebusua ma ne ye ama ebusua so aka kire wo se ane wo msom se obayi emesiesie adawroma mosanya frɛ ɔbaa no ntina na mebi sɛ ɔbaa no sɛ ɛbra yɛ yɛ story ni wie yɛ kyerɛ idi na asie mepakyɛ wa ma ɔbaa no ne nabusuafo ahunu sɛ mo pɛsɛ mo tena se fie esiesie mo ma gye pene ana mepakyɛ dawroma me no ɔbɛyɛ akasa ɛna ne bra panyin so a asɛm ne baeɛ no ɔno frɛ me no me no ɔno nso akasa ɛma me hyɛ ne sɛ ne mɛbɔ mmɔden sɛ mɛba sɛ adwuma mpanimfoɔ baako frɛ me okay ma mebɔ ano ba sɛ mɛba ne okay last weekend me kɔ baabi mɛntimi ama meduru ɛnora na ɛnora na ɛsɛ meba ɛna ɔfrɛ me na meka yɛn sɛ nokwasɛ ne mekɔdi baabi mɛntimi ama nti ɛnɛ deɛ sie biara no mɛbɔ mmɔden na maba okay na mene ɔbaa no aba abɛhyia nom na ɛyi asɛm no akɔ fie na Akoma FM. nti mo pɛsɛ mo yi asɛm no ekɔ fie na mo di yie kɔto yie okay meba obayi so ebisa no sɛ ne bodwo no ɛwɔ so ana because ɔno na de na asɛm baayɛ ti sɛ ne bodwo sɛ Eric Ajiman ɛne ne brother ɛne wɔn maka ɛnkɔtena se na wɔn mu nsiesie a wɔn na de baayɛ yɛn so yɛbɛgye atom Susanna Ajewa deɛ bukunu a na wɔne ne teɛ Eric Ajiman waka nie mepakyɛw wɔfa so sɛ mu yi asɛm no akɔ fie akɔsiesie ba bakyɛw mo kaklaka ka ma asɛm ne sɛ ɛmra ofrɛ me ne di nkɔmmɔ no me ne si gyinaeɛ bi me ne si ne sɛ asɛm deɛ yɛbɛyi na yɛnyi nkɔkora saa sɛ yɛkɔka na deɛ mepɛ no wamfa ama me a menyi mfiri ha sei okay saa nam ne kan sɛ yɛkɔ na sɛ deɛ mepɛ wɔ de ma me dia ne week yɛbɛba abɛyi asɛm no okay na sɛ mokɔ tena se na sɛ anya adwuma na deɛ mepɛ me nsa anka de a asɛm ne da so wɔ ha nti yɛbɛhyɛ da na yɛde kɔ fie sɛ ayɛ yie a yɛbɛba sɛ yɛyie di a yɛbɛba abɛtwam okay woka kyerɛ no anasɛ afei na woka kyerɛ no ɛnam ne ne di ho nkɔmmɔ okay Orajiman ɛno ɔne wodi wei ho nkɔmmɔ nti sɛ na no nso woka no sɛdeɛ wɔka no a ɛbɛyɛ ne saa mobɛyɛ ne saa wogye di mobɛyɛ ne saa mabɛdwafoɔ mpɛ sɛ magya wɔ m wakɔ nanso so manka de mo bua life bia mpo hwɛ na bua kwafom so mo wɔ so papa saa hono wɔn so mo wɔ me so wɔn so ma yɛ wɔn de nie wɔn so yɛ no ya ama wɔn ahwɛ yɛ saa ɛna deɛ wɔn aba live owura rekagema na ti alive bɛmɛ na asɛm baako pɛ ɛna mi bisa wɔ ansa wakɔ wɔbɛyi ka asɛm bi na ano a wɔbaayɛ mepɛ sɛ mehunu sɛ ɛyɛ nokora na wɔse ɛberɛ a mohyia yɛ no na ɔdi mate ɛnokorɛ wo wohyia wɔbɛn na ɔdi mate wohyia Susanna Ajewa no na ɔdi mate nti wɔba a wɔdi mate no ma memisa wadeɛ baako na mo nsɔre nkɔ mentwim ɛyɛ me nwanwa ɔsɛ ɛmɛma bi ɛwɔ a ɔmo hu ɔbaa bi wɔ situation bi mu a anaa adwuma bi mu a ɛyɛ anasɛ ɔbaa ne ho kɔ ɛyi wɔn fɛre na me na fofoɔ kɔka sɛ ɔbaa wɔdi mate na me ne no ɛnam yi ɛdeɛ na ɛsɛ ɛma ɔbaa yi ne ho dɔ ɛbɛtɔ wɔ akoma so bra na mpo wɔyɛ saa nneɛma no wanka sɛ wɔdi mate nti ɛyɛ wo fɛre yɛ hunu wɔ kakra na wɔn a wɔn tie yɛn so ɛmfa emu aba kakra ɛhɔ pɛ. Ada ma obey minimum dada ansa na me ba we hia me san ba be hu no an wo ye se adwuma enu ntina ha me se wo ye se adwuma wona fofu amu abam e ba chode abi obi anka so ba we di mate no akofa e ba chode abi wabusuafo nso amu abam na abi ene na adɔ bɛyi
na wodone pa na afei ɛdeɛ ne firi soro bɛte bayira ho mamu a ama bayira mo akɛsie mame ani tina me pese ye de asem ne kofi was enye nsem nyina na enye nsem nyina na metimi aka ne sisi ye ntime de me pese me ne nyina akọ ne ekosisi ne ofi se be ya ye betu yi emema no dodo no abana so mu de be mu tumi ka so na Mr. Eric asa se de wo ma we de oni bembia wo de dia bembia wo eti wo ye no aware ani mu nyina anase relationship na mo koye no de wo ye ma ye bibia tia na se wo se wo yipie de wo ye nyina na ye kroje ma me de minim tin se de me ye nyina na ye kroje na wo hu ni mfomso bia me hu ni mfomso bia ma ba na wo hu ni mfomso bia me hu ni mfomso bia nyina no wo se sa wo na ai mame on se obu ono mo a ontimi nka ne nsem nyina obadwamu saa nkyere yes ntimi de se ye papa o se ye boni o me de me pa ne se ye de ye betu ye eno ne ye fa se de wo kan ne de ne ekofi e ba akoye twan se de wo kan ne de ne ekofi e be ha why wo se wutimi yipi se wo beka sanye nsem nyina ne ye beka de a ene na mokọ a enya ahongoro so sa Eric am ye nye twan enya ahongoro so sa enye twan be ma enya ahongoro so enye twan enya ahongoro so one wose waji atum say wo ba no sika bi ebedi ho mebo nti 1800 ye etitiska 80 million no eno no eye pepepe ana wo ba yi di bi aka ho ma me de na minimini say 1500 na ba bedi mi ho ani esi wose 1008 1008 no beba eno eche no san akeka bi say o di sika bi maame a me na menya we bet wose waso discover ma wana anya we wo mentiase sat me na minim say 1500 no mo but eno echi no ka jem say o discover esan aka ho Susanna so far say ni sika mo horen de me bia me sat no mentimi anya expenses ye but ono a o discover ne ma me de bia wotimi ye ne calculation ye nti wose 1008 no mo ma me gitum sa 1008 no o ka no eno de me gidi say o kai say ebedi ho 1500 me kai say be ma me pa 1500 ma me na ho kakra ma me ntie ne kakra mesro mo ko nyina no mo beka ho asem ho 1005 no eno no eye oba ne sika wo je ne kakra ana die ne ma 1005 a wo gidi se bedi ho ne bedi ho ye tiene say me apply loan bi wo opportunity okay said ya no kana senke de pe ko anti ekodu ba bi madwuma sem ebe ye basa nti me kura na mo ba bi ani na me ye adwuma bet na se adwuma no sika ma okay ni asu etua no week okay nti week ni duru na se me nya sika na ono akwatimi fra me se sika na me ko tua ne menya na me nya so bia me nya ene wo se ne sa dia wanya bi wonu nti ene ye me so me de number bi ma no na wa send this scanner so okay nti say scanner wa send na esisi so ya kabo mu na ye say akodu 800 cedis 800 Ghana cedis yeah. Okay ana no so o mame 700 cedis said ye wo ka no okay there say me hu say akodu ta ba no bet wo no kai me say me ko ho no mo no o di ska bi esende me na enye enkabosia no abetia ne ho na akodu amana akodu 1008 no na sabosia 1008 no de mejitum na sabosia no mo je di ye adwuma na mo je de ye gisa enka de yes ha container no but na me say ye nya sa akonya na amfa container na nya yinti ma oboa container na wo ho meba container no mo de ye den ye me nya space amfa container na zo but me ko share container ura no but na me ye say onu so ni be bia de be sie ne ho dwuma but ono ka je me say we nya double ntiama sa container na me ka kire nipa no ma ojaye ma wodi ma container na wo ka so de ma na yire dade ana na yire ne timu no to ade no why na timu say ye fe ni sika na yire na ne ti sesi a container no why na timu say mami wada mami nye container sa oba na wo kana asem timu no eye obi container no aye si wono mu dada okọ hai de to ne ma oba no na ko hai me ba chan enye wo sa container no amokwaje bosi anka mo de baye ho adwuma no enye no na oba ne timu sesei no ye tell sa container no me ko hai first na me ko hai no na me ni ho okay ana oba no
ekofa ne me oba bai oba na me ne na wo na say me ne ne tin me bo meti ase na saa bre no na wo ne saa ba no na tie na wo hunu se wakwaje container bi asi ha na wakototo ne ma de abegum ya saa oba no okrum ho no mo anti na saa den time ameme no oba no okowe na waba enti me meji container ni si ho no container na nyi ono particular na meji saa container ono no container na nke ye no ene ye different from saa container ya obai eton mu ne man enti me bo ade na me nti ase wo ho kakra me pese wo clear ma me eni saa obai ya ye ka no ho asem yi Eric me pacho na wone ne wo ho na wo ko hu bayi anase na wone saa ba na jai ansa wo ko hu Susanna me pacho na me ne wo ha no wo nyima no wo ko wo enti uma Susanna hu se wone ukose ne penu ma ne hu se obai bi e wo wabrabo mu wonyem okowo ahyase ne de ma ne hu bet ni gina na wo hu ye na obusa me na me ka kire nse saa na tie na de na wo ba foforo ho no okowo na go bi edi ni mate na uma ne nye na dwuma enhwe no na wo sai kofa no aba be ka saa ba ne ho wabra winim se ba kro ya wini ne nyaye Eric amen mi bi so asem o Susanna mi bi so asem bi ebra wo kasa stories ne do so ntutu ne bi e frafra pacho wo kasa ukunu ewu me kasa ye mame wo kasa ukunu ewu sa ukunu no wi na woni ne wo masen miensa ena woni Eric so betena ye no wa wo sen ba kwa ka ho ama na ye nnan na ebra wo hu Eric ne me pacho wo ma ne hunu se wukunu awu a woni be ma no ewo ma miensa me pacho am ne nkura ne nyina mpo ne tie okay enti de na me pese me huni ora Eric Hajiman sometimes ade bi ho a mini minka sese ye didi mawo ena enyo de me kan say wo yere me pacho ba no wa ye ne ho ade e wa je David okay na obayi ma wo hunu se ni kuna wu o ma miensa wa fa bibia nsie wo na brabom me pacho die enti ena wo wo de wodie esie no Akoma FM mi bisa wo die enti na wo de wodie esie no because when him no area order when him the condition when him the situation enti die enti na wanyi ho ama no wo yi ho ma no ena okasa enye hwe me no betna enkaye wanka die enti na wanka pese mi ho ade ko die enti a mami pacho ne de mentimi anka bet tamo hu yan so na wo nyinsi anase no wonyem onyinsa ya na asa no wonyem basa na wone nada na wone ne nai ande de no kore na wone ne nai me pacho sa oba ba ko no so hu wo ka kire ne se wakohia oba fufuro bi ai wo huni wo ka kire no anase ono aso de be hu ne ye ono ahuni me pacho se oba ba ko na hu ne se wo container bi na odene niema begumu a me pacho ebra wone sa ba no wo ho na onko wo ye wo ma me ho no na wonim container ne ho asem satana me high container good nti si den wo ba ne hu ne se container bi si ho a wono sesa ne niema akogum na emom enya de wo kwaje bosia no a wo tua bia ma no ena de ne niema begum Adam satama nya sabosia no na wotua bi ma me no ya sabosia no de ye den nya no wotua okay na sabosia na modi kwa ye sa container no wen sabosia e fen say meji ye na wotua bi ma Akoma FM me na me de pe e fen say container no na container enam se ye nya ba bia nsie nti ena ma e fen say na enti container no wo a ye be kwa assemblyman wo ye be fra assemblyman ni aka che so o ma ye ba bi mfa sa container ni nsi na obayi nso enko so de me sa container ne de ya anye enye se bia ye wo enti eni esika no mo de ye dan 15 million na wo ka se ono no bosia na akwaje ono tue bi ma no sa sika no eni na mo de ye dan se mo fa akwaje container no it doesn't exist eni ho sa bosia no o de ye dan no obayi ko ho ka sabosia na o e fen say Mr. Hima Kwenyanmeni Akoma FM sometimes minim but to the be a mema no fabi moha maybe no se wo kofo oba na wenim se wontumi mfa wo ba ne nkosi baby wo se wodi sia enkoma the problem enka ne problem ho be me na wo yire nyinsan wo kwa akwo aba enye se mo jai Susanna ebra wo hu no ka cho so one na yire jai
ana na yire kwa wo aba ma o si woni yele kula na yele anu wo no ye na meka no be fi maame na so sa be fi maame enye de okwo wa ma me pa cho de na ye be fi maame on na wa be ma ba ko no si ge na ne jaye no enti sa ge ne de oni ne jaye e ma me kura me bise me ka se wo mo de o mo ja ono kura ne sister abena e kura ka se wo ne ge ne de o mo jaye enti no de no onyem no ma ante ho asem da kopem da ben e kwapem se me fa ne se ye bibia wie yank ye be wale na akwa lantan ne ba ye e na mete ho asem ena ote ho asem ayi na akua that time no krambo no bacho mumra mu kakra ma me ne yensan to aso that time no krambo no sa container me ne umienu e ye plan e se be gi container no wo ye se wo be sa container si yenya ba bi mfensi a me kwa e na wo si wo krom wo de betuntun onulo e ma mba se ya no mo je ya na mo anje me pa cha obeka chem se wo je container no emra me hu se ge ni tim bisa se wo mfa ma ge na e ye den na ge ni hu se wakwaji container wo bi ho mebusa ne sa asem wo anya no ano papa bi mpo amfa bema sa container no eno no wo ba yi di ne magum na wotim no ma ye hu no kra wo mu because wo bi hu mo bi keka madam ma asana me ba ne me ba se me bi yes na ko se ko se there be container no say no why container no me ka asem na na se e pass me ko fi ni ko si why container no ena esi ono Mr Eric Eric Ajeman Mr Ajeman container ben wo ba ne de ne ma ba begum no because oba wey etua container ho ka busi amode kwaje container wonu tua ho ka wo ba foforo e de ne ma begu the same container no me pa cho wo bi di wa e be yode sabo sam kwaje a se wodi bi ma me ba wodi bi ma won kase e fa asem no kofie be ma wodi bi no obeba no baba trans se wo be boro so no wodi bi mu a won kase e fa asem no enkofie ti mu sheda ne mo bu ma kwase a mu wi amose e fa nkofie ye nkosiesie obi ate ho hwe wo san de akwa akodi oba foforo meboa Mr. Ajeman me pacho mi bi so asem wo bai wo ne tran wo ye wo bone Mr. Ajeman obi so asem o Mr. Ajeman madam me ba me ka me de asem ni kofi akosi mo fra ayi si ayi no wa ayi mo fra so kwa police ne fo na me si ayi onya me bone mo fra ne ma me oya wo bone na ne jai mo fra so kwa ayi inspector no mo obi mra ha say ma me ahaya mo fra inspector and I know police a police for no mobile no akua munyine number no na mo from mo mai me pacho wo no be yitra wo ye obone wanya me bone wanya obone eniema ben na wo keka se wo yi ayade ma be ma pacho akua yi police number eniema ben wo hia no de na wo yede ma no me pacho me boa no ko han bebile so de edika wo mo fa police for ma me pa mo chewo kasa de edika wo prai e wo ne nan okoye aduma no beteto na dado akowura ne nem eye me na mbe fa no kokko share no okay na de toso so kompreni se na Akoma eye me na me share no na de biem na me de okeka ne do so agisa wo so anya no kore me pa agisa wo so de obetra because me kai every word ya wo de to agisa bia de oka ye no so nya no kore na e bia se wo so pese wo de bisie Pacho mi mfa binsie wati wono mpo beka no kre wokọ adwuma wo ba bia ni wo ba na akoye shopping e de aba bebu ne ho no mo okay e ba sha wo mi ankasa mi sika na ndekoye shopping wo se okansa mo be ware enye wo e ba sha ma no kototo ne ma 30 million no kra mpata de bi wo ne ho no mo me pesa ne mani nyina ya atade material wo koto ye no ne nyina ho wo de ye dan ya mfa anya hwe ne dia kura mpo de opam ye mpo amfa am life an chod ko ba kire ne ge godem ma bacho yenu bacho phone no mane ko off my ma de betimi aye ne se wa be se o pepe se ko ko sisi ase me bacho o kan ye no eno no ya jatu but onim se mo de be ko mo be siesie se be ye se nye ye ma ebisa won se bi ya no ma eno ne bebo ami hu se asem no sei neti pacho oba ye nim ne se mo de ba ye nyina aka wo de ye hu ne se wi a mo ko na mo ko siesie asem no se ye ya e de nyame as anya ya ye gina no so e de ato asem no so na o kan no preko pese me ba se me ba be yi asem no e de akosa no a oba no chese wono wadi nkomo bi sa nkomo no unya manimu na ho enti maade ne nimu ne de na ho na anya sa abese de aseye ne ye yire wa de so ne ye yire wo go ya gumu ma wa na se oba ye obi anya wo hwe na mo yiyi nsem bia no so na mecha ne yiyi nsem bia no manimu na ho asika no de ye de oh se na tie bara oba se ye nka ne nyina mom se ye nyai na ye nkofie dia ye kambo mu jai kofia enye ye
enye ye senka wo obeye bu kwase a ene nko aba ha ka Akoma kan enka Akom ka tiesi wo so enti yi nsem bia no when yi nsem ano de a ene ye case no ye nyum ye emfa nkofio ye di kosise no me nsa bebo sa no so ate ase ye do obi onka na enimu na ho na wo wi a ye kan sem na wie emumade amabusuafo monhwe na ye ntoyi sanye sa sika na ye beje ama no na emum wo di kofie ne chese busuafo ko gina magisika na mo ba se wo mpene sa ye beda aka na ye mfasi ye beda aka ntine se mon kofie na mon kosiesie enti ye besre bra wada roma boa na so bi ntim ne de emra wo ye bema umu obi unwa obi ade mbato wada se unkum nipa unfase ka ngo obi a eya ware mu asem etu ye nyina mpatwi mu asem ti bi bo fe kasa ye nku ye nya ye wi a ye nyina ni ya asumdua ba why ye nya ne sa ya mention papa konda me da say na mom no hye ne so ema me say 21st clinic o yes yatika expert no ene wase wode ne ma bi ato we ye free 21st clinic ene wase mai kunafo yi ena afa nyanka na yisia ya modi 18 years eba ase enye 18 years ekosoro 18 years eba ase no se ye boamo ye free lab ebi amamo free scan amamo free massage amamo na ye wia ye hwe yade woni padua mu a ye say amamo free edro ye free medicine 21st clinic ai chese achede a ye de emamo ne yade bi e free wuti sokoso na ase ne nyina no ye beye ho adwuma e de ama ye wia ye bema wo edra ye nye kapra tokure dem wo kuma se ehwe overseas ye wo ye bay alpha radio ye ni ehwa total filling station no ene di hwe ne mu e wo 21st health clinic nyame ya domu a memene da 6 November and ye di free lab free scan free massage free edro ye de ema wo kwa enu nti bomodia na ebra bi oba ya chese wukuna wuagya wo wone wo nyisia ne wonya aka no munyina mombra na 21st clinic say wo mu wodo e de ma mo fresh 0540 311 0540 311 311 21st clinic wo mo sciatica expert enti ora Eric Ajiman said ye si church mu kire wo no enti na ye bisa say ma ade animu na ho ma yen container no se eno oba ne timu a ma yen hunu ana minto sempa ma na wo de na no de oba ne beka ye no kakra bi tofa wo so wo kafa ho no ma yen nyina yen tibi wo de ma minto ma sa okay eba cho oba mi sha na menene tren no kwasem se seme no oba fo 40 no medisie no na eno akire no obusa me ma me kan no kure kire no Akoma FM ema ono kura ka jem se impuse mi hia no no me transfer me ka kire no kura no a enka one me betena na adi ntina e friends mi twa entro dia kire no na mso me on se oba dia okofo oba fo na o ka usiki nya kire na e betimi aba se oba kura no on ni won tena bi on won tena na bibisa na wo so me nimu dada ansa na e friends o je me number kura wo me bla ho ama wo dia frame ma hwe me kira enti no kwasem ni mi hu no mi ankasa de Akoma FM me fan se me ma sha da anko ka nchen se me pe no okay now can say na ono na onyame number na me kwasra no bae no ene me kono be 4 times kura me ne na anya hwe enti one day bi na me wo fie na ono obusa me se enti se me tese wawale ayen ha no ena me se o ha me se be ha me ena me ne didi nkomwa nti enam se obusa me sa asem no ma me madwen ekọ no so because satem na me mkohia no na me ni ndada nti no ye madamfo okay nti me ko me hu wo nyame number na ofre me no me pray se me hu na chinti nkema wa kwasra no ma me ko okay nti obusa me sa question no ena ma me madwen kokosi so se ene sa de a na je se oba no we opebia fi mo nti ene sa de a me so mene ne bekeka what's the question ben obisa wo obisa me say me tese wawale a enha no because me na me say ni kunu na wu dada aha nti obisa asase na ma me madwen course ha okay e ma me ne no ekotena okay nti enu nti na ma me de sa obai asem esie a me kwase ne pa e ma sa we nyina bai okay na ebra wona ne tena ye no mu nsam kakra nti ebra me ne tena ye no na madwuma
ekɔ fam kakra na ye de adwuma sabre no me mesi adwuma okay na mesi etomre bi a etimete kɔ nti saa tem na me fia no no oye mate adwuma nti na oboaboa me kakra bi medidie ne saa ne mani nyina nti mi hu no na me wo be 3000 okay ewo na ono ka se saa dia sikane dam ho amedi nti oboa ma me da wakoto bank to ono ane bank note mu na wo di sikane koto ne bank account mu na di sikane koto ye nti achire no na me ba ko eta yare na mka yen se me ba ya no mo frefre me se sika me so me nya adwuma bia sika bia zu kura me sika kura me so na wo de akoto bank ne sa dia ko yima me se de be ya o mo o mo pe sika ni bia me nya bia mo nti enu achire no na oye se dan na wutimo no ne okurupon nti dan wutimo no tam so ma o kan nti achire no na me menya sika kakra nti me ma 400 cedis okay ma o ditua 1 year sika okay nti achire na woni edan wura ne ya kasa na aka se obetu afiri ho ene yetuye ne ekopa ebie yekopa dan foforo ewo kofodua ene yekɔ ha dan nti dan no o ye ha no 16 million 18 million nti me sika 7 million ene kodi mu na friends me wokoje me de 3 million ene de kan sika no ko ha dan no ena ono ne de 7 million me de 3 million 3 million ena ye de me de kan sika no ma ko ha dan nti okay enam se sa dan no ya ntena mu nti okokoje sa balance of 400 cedis no okay e de buy nti na je se me di akwa kodi mu akoye 700 cedis okay nti bla me ko baby ani ko ye adwuma na esmas na aka me mla me ni esmas na me se baby akodi no adwuma nye nti me ka me ba me di esmas no kra na emmoa na ase ne sa de aboko ma me mo akwa akodi esmas na akoye nti wo ko ya wo ba na aka se satem so na wonye ma wo ba be wo okay na wo ka se nya de a wo betimi atena ho no mo awa bla me nso mi ni ho no mu nti ene ye wo be kwa akotena wo ma no na msi yo nti wo sa ne ma ko ma me wo frɛ me ma me ba bebo ma sa ne ma no ene ye je sika no sika ye de ha dan 18 million no ye tena dan ni mu 2 months 3 months ena se yenti mi ante mo anche nti man no so wan ti sika ni bia mfirim okay ye di sika ni nyina ma okay ena wo be ko akwa so me ma 15 million say je o say o kwa kwata akwa okay me awo mu sam wa wo bottom sika 15 million 15 million cash ena me de ma no ena ena wo de ko nti awo ni no wo ka yen say o yale me baby ana mo no adwuma nya o yale na wo frɛ me o no wo pese ko yale na wo frɛ wa na nka waba ne nkyɛn ena baby ani sine ya friends be kwai de ekwan no wa nti o ye no wa ma na ne buafu o to no no o akoma pa bibi kakra bia na ne buafu nti e ba za no me ntimi ama na o kɔ no mo kɔ wo ye ena o ye edu se be to abo o be kwa asole ena me ka cho se ne sade a akora no ma bo mi sister ma ne se me de ne to no wo se on prema memfa akra no ena muza asa de ya minister se wa ona muza asa de ya wo se ase nyi se ni mu wono mo ma me ye kwa empire ball baby jidimpa empire o baby ena ekosi mi se o se mi sister no ase o ha no kwan be so se in spiritually ase sofo no ase me sofo no bompa ya ma me na bi si mi ama ase mi sister no kasafa me mu se o ensem bebele na wakeka che me de nukranya me no ma wa hunu okay nti ekoye no no mumu bo mama ni nti ba se me ka me de ne to akwara no mi sister no ene wo so won prema me mfa no to mi sister no okay ena me se ne sa dia me de ne amede akwara beto maame o ka je woni me tena me maame mpana se me maame mpana wale nso nti eno so won prema me mfa no to me maame okay na me ba baby sa akra se ebra wo hia no foforo no ana mo twempra no wo de ne kwa abusua mo me bia wo busuafo hu no se woni oba we so ete me ni kofie first day me ni kofie de me maame o de ne makora akoko maame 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 no hu na che me maame mu nyina ni no nkura be no mu na to western region okay but na wo maame ni musa woni ne o hwempra ena me ka be nti akire no
wasan ba mienu na me ka che ma me say oba me pese me ne tem because na oba we see no na issue be bla ba me yes owo wie kura na me meja no sa oba ode na ye na obusuafo so nim sa woni sa ba ne so te sa but ono ko ye na obusuafo anyi ho ama ne say ye bai ewo oba foforo wo ho a wonyemu a wo kọ wo entutwo ho wo ma me ankasa nche wo bai ano de ma me kura nya me ne mante wo ma me anka ye niema ya na wo bai yi de ma wo ma me nti no ka na no tu mu a na say anya se no ma ne niema no pesa ba no se bia wo be for ba no wo pe wei be ba jo anya se no ma ne niema na say first day oba me ho no ena ode niema bi bre na anya se bia no o ma ne niema aha first day no oba me ho no ode niema ble no okay nti me ma me de no nim se bia o hu mi a chenti na oba so oba be sra ye nti oba de toso mienu no ena me ma me ante na nim ama no aha ana e friends me ma me ka chem se e friends na oba we ya oba ho no mo se nso na me ka yen se ise wonim se e friends sa oba we se no issue se na wono nti me de maka me ma adwen se wo wi a meja no na oba no nim se wo wi a beja no sa ba no na wonim se wo wi a wo beja no me bona mania sa me bona mania sa wo bo oba na mania sa kwanya kwa wo na akwa wo wi a meja wo me bona mania sa ena wo ja no chire no okwo ba ye no me ko ja no okwo ba ye no ko ja no o ba ye no before then okwo ba ye no oba betra me de aminti na ma me tukura ne sister e kokotena wunyi ni ye se wo ba na ko wo ba enti obayi ba behunu se say na wo yiri bi ho nti na wo ko han dan na mom nya se bi before then eno kra de before then eno kra no watekra da no watekra satem ote ye kra no oba kra no wonwe okay na bra want ye no menim se oba woni ne ti okwo aba de ne niema ne ntoma ne ntade ne ho niema wo fia edan ya na woni ne timu mu me ba cho enye sa dan kro no emu na Susanna ebeda ho me Suzy me ne try no one day pen oba me twice ya no oba night but oba baby a niema no no na wo hunu eyin na no wabobo akoguo because many be wo plan pa wo timi bubo niema ndi kogu baby no wode ntoma kese no wode akata ho wo baby e ba wo ani nko ho so wo baby niema esaye dan ne mu a die nti e no oba ye no wahu wo yire niema na wahunu no ntam sa wo ba nti obetwe ne ho niema ne gohe e pa che niema ne wo dem a na e friends e wana force anti curtains ni twa musi na me de bi so twa emusi na niema ni go achi na wo de sie wo de curtains na twa mu de bi atwa ne sei me pa cho eno no na wo ye de sie ba yi se wo hu ne sa wo ba afofra na me pa cho de me adia na curtains sen ho da nya se wo no wo ba ho nti na me de sen ho woni ne tran fie sen pa cho mo wa yi woni Susanna tran fie ten Susanna me ne ntena da ba ko mo bet me fan se ye ko 2 years Susanna oni won te dan ba ko mo nti dan ban e na bra wo hu wo a na wodi mate no so wo na ade ho ko hye no ma mi bisa no ansa asemo akanya na nim se na mi hu ene bra Susanna wo na ade ho ko hye no me pa cho me ba na nim se asem na nko be bo ne tofa ade bi wo ho anka me kata so kakra ba se si ade wa bie su yi de e wo se ye kire nsemu ma se wo ka se ye sa na wo boa na enye wo na ko se me pa cho ka sa na wo boa me pa cho wo ka sa na wo boa kwapem se onu oye mpaboa no ma me mpaboa ne bi kura aton so obeka na kura wo na wanim etiamla ne bra jam mihia ne bra na one ne ba na bisa se na wo bla wo ho no mo no wo sen ya na mse mi hu na che na ya ne number na ade number ma me enti me frɛ wona mse na wo ho ye mi hu wa che o na wo je so enti me kura de be se bosumi mpo na wo frɛ da na ma adwen kura mpo afiri so ti ada ba ko na wo frɛ me e na mesuo me ho ye na ase wo pese wo behwe bia metiye e na mesi yo minya free ti miye free ameka kire o enti me kura mpo na me ma wo da wo de beba wo se wo behwe bia na metiye enti first day bi na wo frɛ me se wo ba behwe bia ti na yekwasi ada ma ankwa adwuma e na wo baaye enti wo baaye no eno ye aduane ne ye diye na mekogya akwai na wo koye wo ye aduane na mudiye na mekogya akwa da ko data na me ma ne nyina so me poache o de mani komo bia
enti be se 3 weeks ma nkwa adwuma na me yare na me hu se wa frɛ me na me si o ma ono abusa nsema nkwa na me si da bi o me yare na aka so be ba behwe me be se 2 days na aba na abehwe me enti wokɔ ebo be se 5 no class se wokɔ enti wokɔ ya nche na me fon bele ye na wonu na wodi no pacho wo ba no yiska no ema wo kodidwa ana wo ba no wodi ni dwa ba no no aduana wa wo mate bottom sika me pacho me mate bottom sika na na de no aduana enam dem ai ma mi bisa ho se na adwene be na tachire be ma no aduana ma be ne ba no aduana adwene be na taye chire ma na adwene bi antachire because na ye ne matena me no nyina na ko youth na me wo kunumpo na wo bra me mpaboa kra mpo ma me ye de me ton eti yete na me ye frasante regime musmu frasante regime frasa ma papa firi kontase na me ankasa ye krom hema ye me nana pemu me nana no so ne papa firi wo mabusua mu eti ne family no ne papa family no ye busua eti mi hu se wo ye me bla eti se me bla be sa na se mo adwan eti wo kwa ye no kwansi na wo frem wo se wo anya ka na me se wo anya ka se enti e ba sa no ena me dum me phone so obeka ofra me na phone ne ma eti anajo be say 10 mu wono mo na mti se no obi bo me pono eti me ye se menye so eti o sa be gina mpoma achi esa be bo mba me te voice ne pass na yi wono a eti afi na me dwen se me mie na bibi si a eho yi obi kuro so eti me bie no baaye eti obaaye no si o woko no we nya ka ofie na me pacho ai ofie me fie na ye 5 en woko ye wo si nsuo to ho nti we nya ka nsuo to ba bia momo wo no ma so de bi enti waka asa no in fact me yam hye me enti adweba nti no me sorry free empa ne ho no ebeda me ma ne ho na me ka chense ne ono nso na ho enti na me nso kura wada ho na me pese wo sorry contem enti na da na du me so apprent me sorry se bla de ya chin o na wo se tam wo kosa me ya onya ka tama wo sorry na ka chense bra de ya chin no so na bo be se me fan se be fo mu ho no mo no na ka start ye adwuma o ana ye se na me so me bobo me ho a me ko adwuma na wo se onya ka enti na me nya adwuma bi se menti sa se fiafo kran po sori na so mu bi sa on beka enti na se amama ye style enti no wokotena ani mu wo te kakra na okra se wo ko na wo ko ye enti wo ko ye nam se de oye ye enti no ampese kamesan afre no enti we na ye bronya ni mu 26 December na ye me birthday eti mkodi birthday no wo me bla ye bank manager e wa agogo ne ho na mkodi birthday no bi sam na msio me wo me bla ho me dim birthday eno wo si na wonim se ye wo birthday e na wan ka ache na msio dabi enti ade chen 27th no eno oba se wan ka anche me dia ene mba be do birthday ndia ma ena me say you eti na ne kra na odi be do birthday na ma me ba so oba na hwenkita na okọ no ma me 100 cedis 100 cedis no de call ye enti wonu akwa no bi sam se a enti ukunu dadaada no nware na me share say si ano ene mema na omotiwo no obi wo a wo ba ba be fa wa wanya wo sane wo pe se wonu abeka ya me fa boy ni ntudwa na wo ye nurse a o ka so be wale me boy na wo nwoda me ka kire ni say ma wo miensa me kuna wu ono so ye small boy me fa ni se onwoda na se me kwani nipa ne tena na se achi okoja me kwa mu a ebe ha mi nti no enya de se meja me ho e de ama obia eti ho na me na wo bisa am sa na msi a na se wo de wa wale na wo si o de bi onware na me kwa so an ka chem so onware na msi dada onware na wo si an na odi ka ware baako na wo free we say wo de yen kai kro no de yen twam nko ena one na wo ye na nko bo ano se wo kwakwa akoye ge no ho ade ena ne maame se one die won pene e ma kwa atente sa omo wale ena wo sa akwafa ba akonso ba afi maame no sa ba afi maame wo ye 3 months wo kwa ne ngia na wo se won pene enti no wo ge ne a che de boy ne okọ baabi e me ese ya ge ne ye bayifuo e ke kan sam se ne ge na won ya akwanche na ge na ankasa beja no to so ya akwanche no ho na ge ne be ka che nse won wale ne biem to so ne na danfo kwabna bwachi na ye friend ne sa akọ ge ne ho e ma ge ne ka se won ye de won wale ne biem ene o ka che me se ne ni jim na me si o se si an ka de waka but o ma me nwere ho kakra nsa
enti edi be se na awotwe mienu no e na wo san ba na me se si ano se wo so wani jim ho a me metuwe me kuna wu me won kwala miensa me mpese me ba akofa be ma na china wo beja me kwa mu me mpese me no be ma betena na wo be ye me kaakai wo be bibi enye se be ha me pa me pa cho me kan ye no ka cha me se wate okay me pa cho sa okaso wate no wo be me ukunu wu na di sen me pa cho me kunu wu 16 wo be fa so 2015 nti okunu wu ya wo be me na di 4 years na ye 4 years me pa shine 4 years no na wo be ma foforo bi ansa na wo obi atena oh 4 years no mini obi tena akopem se emre na me kunu ye ya amamre de maame na ye de credo to mase ese sa credo be ma medical na hia me ma me nwale sa be ma no eti no wana nkasa wa yawe mi bo nipa na amne ne tena ye no me kwashan me kunu ye me ka chance ma fa ha mu pa because em na ye ya mamla ma mi nyina ye de ntome twan ma sa na ma wura me hu nyina me fa ya mu pa ye credo pe ya ya ne de we omo ye ne senchre me na fa ne se wo wu ye no ye de me kwa adwaye ne ma me koto ne de ntwuma na ye de papa no e fa amase ene ye de credo ahoma to masne ne ye de credo ne ye si mu enti na one min se mpie nko obi fie mi pie ko obi fie e be chim de dua san se wasama mele no okay enti amamre omo ye ma wo no wasafo amamre be pachan be ma no na ye wasani be ma no nya wasani like ekohia o ne nyina kwale na aso mo tena awa enti no e ye hwa amamre ne ye enti ne Erica Jemani kasa wo mpo na abese ne pa na wo ka kire ne se enti se be ma foforo be ware me a enya wo ya no enya wanka ma me pa sho me kan se me na me kan ya kan ye de no no be da okọ ye obesan ye obeda be me dem Eric ote me pom ne tena ye mpo no ye nya be se 3 months before se wode ne ho kan first day me ko ni kro ma me ko hwe me ne ko da ne mpa so sole e wa ble kra ne na anye hwe me pa cho na wo kasa ye mu me twere wo se oba no mpo na se wode ne ho hye wo oba no kra ne nya wo number na frɛ wo ɛno no na ne sɛ sɛ de obɛyɛ si akyekere mu yi me patcho no kwase oba ne nya me number wo frɛ me eti ofrɛ wo no na enkomo bɛ na ne wudie enkomo a woba ne nya wo number ofrɛ wo no na wo ne wudi te sɛ de aso oba bi pɛ bɛ ma bi na wo ne di san komo no no kwase eti no ne wudi ne sɛ ma me hunu because wo ha me patcho nya no kra no yi me ni wo bi o me hu sɛ de wo ka ne ye no kra na de ono ka ne ye no kra eti sɛ maame no kra ya me ni sɛ asema na me ka se oba no me ko no okosra no because na me hu na che me ne di nkomo onya me number na ofre me no me ne di nkomo busa bia ote no che me se wote akuropon na me yese ne sa dia me peda kro na ma besra no because no ye adwuma me so me adwuma ni se kwesera no won kwa adwuma enti me ne kasa ma me kokohia no e ma ode me kofie but me ko no ma me bae ni se de wo ka se me toso me no me sign call e no e no kwasem tama me ko no ho no mo no tama na me ka mimi firi ho no mo no no o ye se tama nko me ma nya kakra enti mimi firi ho no mo no your friend say ufiri ebuakwa e ba fon ase ka ho odin pa kwa ne nyenti ade sa kakra bi a o mo nko nti me ka ne nyina a che no so wo benya ka ma beduru ho no me beduru ho no sa me boa me firi ho no ma me beduru ho no mo no me nya ka be si twade me duru twade no me gina ho ama friends ebo ma na jo be 9:30 to 10 said wo kana no kwasem duru sa na jo no na me phone so off me friend no a wanfa no na me phone ani dum ye nti na me nya friends access bia metimi anya na ewo no so na woni danfo bia na busuani bia na be kwa kwa na nche ni se na adwene bi wa kire die nti a wo san wo ka se wo anya ka na wo ko ba ne ho back no na adwene bi me ba cho se na adwene foforo bi ta kire a se ne nka me kwa nka me ka se me ne kwa akwa bibi busa no me kodam ba bi no no so dan ba bi ma de chenye na obai na wo mpe no se de wo si kire se bia akwese wo no na epushi ba ho me pa cho na wo pe no ana na wo mpe no obi o po obi ntumi nka na pe no na ahase na me ka se de dia me ko ye ne de bibia ni mitimi se me kwakwaka bibia kire no because na ye ne wo matena ma me hu na che eche wo ba oba ne ho no o be pe no ana ye pese me hu no me pa cho tama me ne no edi nkomo ma ye yi de
maame bɛpɛ no wobɛpɛ no no kwasɛm okay nti wo na ase ne pa na wɔba no bisa wo sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ wɔware a ɛnyɛ wo ya maame na menkɔ commercial break mra maame no mepakyɛ ɔna busam sɛ me ɔwale a mete sɛ wawale a ɛnha me ana wankasɛ nyɛ me ya ma wɔboa adana me di me birthday 27 po no ọba ya wa anko mi jane dam wo ko mi kro ma saman e ba da to ne se wo dem wo dansini a wo fra me ka che wo mi sa be me se wo me se wo boa ma me se wo boa the assembly kwa na pass mo adana me free akwa ka che se amako school do mbe busam bia me ba se be mamu wo boa ye twa ye wo ba ba se be mamu ye be ba na fe ya ba aware no o ka se wo mo be ware o ka che me se wo ni ma na dem da obi atuso wo yale beda o ma me share wo beda wan so wo so na obeda me so na me share no obe tena dem 7 months sabrand ye se ne no so pa mo ate ase awia na me boa ma me pa chan ye twa ye wo betie fo ye ba ye be hu wa de ne ho ne ma no wo ba ne toto ne de be ma no e de na oto ye kwa ba abrantie we na mesia no hey enne de besi check ti wo ba na o se wo kwa ba na wo ma ti na me friend phone so ana ayese gasankasa kakra wo ti mi ankasa me bo ana mo se me ko ho akwa hwedi enti a wo ma enti me ko ye no na me friend phone so se waba enti wo ba ye no no ye nse watuko krofoforo so na me se ana da na na wo ba atena se wutu a won kan je na me bia watu ne ye nkoi ti me kan sa na se wontu na one ga ebi tena ya na wagya no wachi ne niam nyina de akwa akogu ga ne dem me sire nda ne me save anso a okonso a wasa asa de aka ka ho eni ntina ma mbe pie e ka gba na wo sire wo ba yi ka na ase wo so twe na wo sire da ase wo ka ne nya no kra na to asoma me a wo sire to asoma me eni ntina ma mbe pie mu ha se enti no kra no na wo se adie ban ena be ma no onye mfama wo ne kra na ne se woni ne ba de kra we me bo ashan okay ne kra ne se emna na mwo kumase no mi ana me ha me da ya ne nyina ayetim se si amakodi akura ase na se wono nso atimi atu akọ ha da na oba atima me so ma asem se esi am ne me ba ne ni baabi ti o ma ye baabi ntina afenzu sika akodi no we 18 million mi hia se sika no me ne ma na ode kọma oba no mpe bi me pemo no 80 million ye den na se sika no kodi no e ba cho se sika no ai se ye ga si ye ji container bi ti container no kwaji nlo ti na nke ye nse sa container no ye krom na nke ye pe baabi di asie ye ma me pe ye nya dabre nti ka kire mi se ni krom ina onya sa container no ti sa container no ho bosia na me twi aye na ebe ka be se 2 weeks ama wo no me man physical money 700 ede ka ho ne ka man 18 million okay nti wo je sa ne ma ne nyina de free no yo na ebra wo free akoye no ede na asi akire yan kai me pacho wo na wo ka se be ma ne be hia wo no na wo ye mate no e ba cha na we di mate no fine girl wo e ba cha okay nti mo koye no ede na asi akire me ye hu na nsa na ya ba be ma ne so na de o ka no waka okay emla me koye no eno no hye senk nyame adom anka endra ye nyina be ba be pie mu ha se enzo se we nya ho amfa awonya ho ama enti wo hye ye sene ye nyina be ba se ne ba ya boko yera Erica German bema memu akwa ba Akoma FM me pacho manti o Ismail me pacho ye na fidie ni ye ma no ma me na mente word kra wo mente hwe ai mente Akoma FM okay ye da wase se ye to ye nsafre won so wudi buo no ama ye na ene awie nso waba beka ye nsanti edi nkai no ye da wase uso musan me pa cha me yesu okay obayi ebeka nsempi enano a wo ba ye ene wabo ne tofa ede akire ye bema ye to sempa ma wo ede na wo ka awie ama dawroma asema wa kan de se ni sika bedi mi ho no ewo mu ni sika bedi mi ho na de o ka se meyi me niam so free medium na no so ye no kure na no pe awie me ba ha ma no tintin bia se dawroma me ba senka asem yi se de asia ye no me pe senka me di kofie na
yɛkɔ ne yɛkɔ siesie ɛno nti na ma me ba Akoma FM. Eba ye no wabo ebusua ma ne ye ama ebusua nso aka kyerɛ wo sɛ ane wɔm som sɛ ɔbaa yi emesiesie adawroma mosanya frɛ ɔbaa no ntina na mebi sɛ ɔbaa no sɛ ebra ye ye story ni wie ye kyerɛ idi na asie me pacho wa ma ɔbaa no ne na busuafo ahu sɛ mo pɛsɛ mo tena se fie esiesie mo ma gye pene ana me pacho adawroma me no ɔbaa yi akasa ɛna ne bra panyin nso a asɛm de baeɛ no ɔno frɛ me no me no ɔno nso akasa ɛma mehyɛ ne sɛ nnɛ mɛbɔ mmɔden sɛ mɛba sɛ adwuma mpanimfoɔ baako frɛ me ma mebɔ ano ɔba sɛ mɛba nnɛ last weekend mekɔ baabi mantimi ama meduru ɛnora na ɛnora na ɛsɛ sɛ meba ɛna ɔfrɛ me na meka yɛn sɛ nokwasɛ ne mekɔdii baabi mantimi ama nti ɛnnɛ deɛ ɛsie biara no mɛbɔ mmɔden na maba na mene ɔbaa no aba abɛhyia no na yɛyi asɛm no akɔ fie na Akoma FM. nti mo pɛsɛ mo yi asɛm no ekɔ fie na mo di yie kɔto yie okay mɛba ɔbaa yi so ebisa no sɛ ne bodwo no ɛwɔ so ana because ɔno na de na asɛm baayɛ ti sɛ ne bodwo sɛ Eric Agyman ɛne ne brother ɛne wɔn maka ɛnkɔtena se na wɔn mu nsiesie a wɔn na de baayɛ yɛn so yɛbɛgye atom Susanna Agyewa deɛ bukunu a na wɔne ne teɛ Eric Agyman waka nie mepakyɛw wɔfa so sɛ mu yi asɛm no akɔ fie akɔsiesie ba bakyɛw mo kaklaka ka ma asɛm ne sɛ ɛmra ofrɛ me ne di nkɔmɔ no me ne si gyinaeɛ bi me ne si ne sɛ asɛm deɛ yɛbɛyi na yɛnyi nkɔkora saa sɛ yɛkɔka na deɛ mepɛ no wamfa ama me a menyi mfiri ha sei saa nam ne kan sɛ yɛkɔ na sɛ deɛ mepɛ wɔde ma me di a ne week yɛbɛba abɛyi asɛm no na sɛ mokɔ tena se na sɛ anya adwuma na deɛ mepɛ me nsa anka de a asɛm ne da so wɔ ha nti yɛbɛhyɛ da na yɛde kɔ fie sɛ anyɛ yie a yɛbɛba sɛ yɛyie di a yɛbɛba abɛtwam woka kyerɛ no anasɛ afei na woka kyerɛ no ɛno am ne ne di ho nkɔmmɔ Oragman ɛno ɔne wodi wei ho nkɔmmɔ nti sɛ na no nso woka no sɛdeɛ wɔka no a ɛbɛyɛ ne saa mobɛyɛ ne saa wogye di mobɛyɛ ne saa mabɛdwafoɔ mpɛ sɛ mɛgya wɔ m wakɔ nanso so manka de mo bua life bia mpo hwɛ na bua kwafom so mo wɔ so papa saa hono wɔm so mo wɔ me so wɔm so ma yɛ ɔmo dan nie wɔm so ɛno ayɛ ama wɔm ahwɛ yɛ saa ɛne deɛ wɔm aba live owura Eric Agyman na tia live bɛmɛ na asɛm baako pɛ ɛna mebisa wɔ ansa wakɔ wɔbɛyi ka asɛm bi na ano a wɔbaayɛ mepɛ sɛ mehunu sɛ ɛyɛ nokora na wɔse ɛberɛ a mohyia yɛ no na odi mate ɛnokorɛ wo wohyia wɔbɛyi no odi mate wohyia Susanna Agyewa no na odi mate nti wɔba wɔdi mate no ma memisa wɔdeɛ baako na mo nsɔre nkɔ mentwim ɛyɛ me nwanwa kama papa Zahara Mr. no Mr. etutu na munsa yade ase enu nti bema enam nsa yade agye obema de afri won samo ensa gu bema ho wo bema ho taye kro wo bema no ehi ene gonorrhea syphilis yi wakwa nante akɔfa bi de ato ho so ama ene ma gye serepagye pataku wunya Zahara Mr. ne J capsules no wo ba ensa gu bemu kro gu bemu wo ba wunu ne je se ekɔ utimi se wakwasu akuma no white agye abaso Mr. wo da wo de Zahara ne ne G capsules no ema no mema nom ne nyina ne so obefa G capsules no mienu na afa wafa Zahara Mr. no eno so 3 caps na de anom G capsules no ekoto yefru no mu eno akasa be ya adwuma no eni gina wobehunu se nam nsan yade ni nyina be ma wo ba wo afi ho waje obe ma boso oba wo so waje oba boso ya wo de kwaje ade na mom be ma ya wo bo adabridwo wo bo adabridwo kura be ma wo so de ahimna che wo hunu so be ma no epagya ne mu anase etwa 7 mesa wo da be ma wo do brada wo de eye Zahara man capsules wo ye mre bomodia ne bobi mienu nopa mienu anwumre ebra wadidi awie ubegina so sa be ma de awura ama yira fra mu wura na mom ensuo toto yi amade de ayade abusu sa akoma dan ne ntosi wonya eye hindi e ba mesha ne bi typhoid wonya bi bomodia ne no be eye diabetes ya wode eye hindi e ba mesha so pese moja de afusane ye woni padua no mo eye hindi e ba mesha ne bi charistic ventures Zahara no pay anu annam ye papa edro tatahwe ya wonya bi
bɛboa wo kanhye drugstore lane herbal pharmacy chemical shop bia mu benya bi fresh 0246 348334 0246 348334 and 0248 569335 fresh Naji Zahara no penny be at all yera Erica Jima memo kwa ba masamba so biem amimisa wo se wo hia wo ba yi no kwa wan kan kire ne se na wo ba foforo bi e wo brabom saba no wo se wo ye dane a wo ja no Akoma FM Susanna oye dan eba jo sabre a meshia Susanna no na oba no ekwa wo so ano mai na de tie ne se oba no ekọ no ofama de ekọ a yesika okay nti e maame bo me maame mama ne se de oba na ye ne de owu wi a mejae no ansa na e friends me kofa Susanna na me ne ti nti oba no wuja no oba no ekọ awo so eba ye no e na me ne abusua ehia omo abusua se ise no awari bi onti epese egu aware no ema e no papa ne nabusua hia nti yakoba se aware no ma omoje friends sika ombeje me ema mitua ma wo mu ana eno oba ni je nti na me ne Susanna eti me pa cha be wa no kakra na menti ne na me ne Susanna eti ewo anti na o esmas no ko nukrum akọ we nti o ha na makọ na makọ akọhwe no o ha na makọ na makọ akọhwe no nti be bosome ani akire bosome yunu a ani akire ni e de me nkọ ho na oba o frame a ebu ono mo a na menisika bet mintimi nkan jenze bi a menisika nti na ma me ma ebu ono so obe frame ne bi a na manya adwuma bi a mekwa because magilon bi a week bi a mitua nti se me yearless mistake an hwa na makonya abama ne nti ama na ne memo odin ma me nti na wotwe bia na me foso se me nya sika na me di betua we di bema Susanna abema e friends oba ba ko no dabi loan no de me pese me hu ne loan de ya ka ho asem de me pese me hu ne se sa oba no de wo oni abusuafo kwotena se egu awade no ema ne mpata ema ne koi okay me pa cho enye saa ba akro no na ne ti sesei na oba yegu awade ama ne mpata kro na oba be ware Susanna esidan ena saa ba wa bra bomu biemu ade na Susanna ye ya anya wode na ema wo sa akwafa oba ne back ma ye hunu Akoma FM bema yesie wo Susanna de o nyame boni bia ka e friends sa abedintu ya ekofa o haw kakra ba menene ntem no ene ma me yese ne sa de a se oba me tene se me de me meka no so obiti na de ono open no obese me yema ne de a na sa akoyese ono ba wa be hyeme aba be hyeme so ana bibisa unsa abedintu na wo ka ho asem eya abusu asem o enti mi se yensa ko famra because se wo no se Susanna ade a wo ye wo ne tena mfie san afa ne ko 2 years afa na mo ko 2 years unya charge bi amfa mo Susanna say bi a oyo ba sebe woni ne huni woni maduane no a wo mume wonye say ne mom no eya abedinto no nko a any problem a wunya ye wo ne ho a wo hwe ya ne yakotwetwe die nti a wonfa ne akoda no anto enipa a wo ka so wonfa ne nto no so mo be akone gya da abusua nim enti de mi pese mi hu ne se oba wo mano wo sum no se wonko edie ya de na Susanna ye ya wo hu ne se sa ba no de wono ye chen Susanna ti me san kofa ne mra obi a wo sum no Susanna nya mi hwe Susanna enti die enti na kofa wo ba ba ko ne bai because mo bienu nyina na anya wo mo ho ade enyo obi a ho ade eni na I put it to you say wo pese wo fa ema no mienu mpacho hinima kwanya no wo pese wo fa ema no mienu nyina bom enu nti yimpata de no agukọ patai na ye camouflage ya de bi ya wo ye ma Susanna ehunu se wagya ba no ma da komene no wo ho ka tia mi se wagya ba no na che se nani maso se woni ba no so te woni ne tia na ne ba ne te enti wo bua wo nyina no na wo di sika no ekosa ba ne ho. Bema. Yeah, why no.
me nya wadwe dia ne na kira me die ntia ama yehu na de kodie ntia wuja Susanna kofa saba yehu oyo obada da na no wansa obehu Susanna but uja no sum no enti woni na ja wade o Akoma uja no sum no ama Susanna hu se wakosum ba no ti se woni na wo ho but na wo sa ne ba ne wo ho bie wo bu obayi kwase Mr. Eric Mr. Jermaine madam na wo bu obayi kwase na wo bu ne kwase akosi se container no wo ka wasem the same container no ba na yemu adwuma eno de wo ka che se container ba ko na winya ba bi fence ene na ka muni wei no na fa de wo de mo gie bosi akoto ye no wo be muni wei na de no asi ho ama Susanna akwa ye adwuma ba jo sa container de nyame de o ne makomuni na to ago container de me ko hai nya na so se sa container ne de ose de yin container no me ko hai so waka o se sa container won de nyo na giye na ye ge na na giye na de wo ko hai ma me de tiene se container no me ko hai se me beton sa ne ma no enam se me nya ba bia mfa sa container ne se na se wanya ba bia ma nya sa container na mfa nkwan kusi woniti me ko hai sa container se me de beton sa chemicals no wo ka che ne so wo high container wo de beton chemicals wo ka che Susanna okay enti wo ton chemicals no wom me ba che da bi okay na de na ye wo mani sa de na adan na wa ma Susanna ankoye sa container ni mu adwuma ba yo container ne de wo mi krom bet Susanna me ka chen se o me enkwata mi konkru a ka che me se mi krom o de nya de o betena enti container no me metna se obi a menye mo ye no e na ye yibo ka se me mra mesla ma me ba ma go fufuo pa ne akokọ e na me de belewo me ba na wodidi wie ye e na wo class e wo kwakwa akoto da me aba ma e ko bo base 8 mi kunu yi ma e na me ye se me kwakwa akobu nsuo na me de aba be hohoro me ho ma de mu yan se one ge na one na ja na kora bon bo mbe sna kode de wo container me kwa chan se me de minim seja ne ba na wode ni konti anya masema wako share dem wo share e ma me di nsuo ni ko ofie ko hohoro me ho e sa be fa dan so ko share ho one ga ne da na o mo ko tem se si akọ share ho e na me be efie asam ne ntime de dam ko bo obi amane ye e kire ya nsana wo ba obeje di sema ne dan na wotimu no wo ka kire me se ne fine me ko dem mo na hye wo ho na mbisa asa ne fa na se fine na sei me na me je fine ni betwi asika e be ye fa wo ko ya no de ko ma again no ne dem TV wo de ama again no ne ayi ne dem ayon wo de ama again no sabra ni wo sum again no me po achan ni wo sum again no enti na winim so da so ni wo ho me pa cho da bi enti woni ya no wo fa ya akoto ye no wo sum again me ye me na me ye no de ko na ye stand fa de ma kokko ye no de ma again no TV ni TV o ma ne fa ayon o fa Mr. Jermaine I no kre e ba cho ni nyina wo no ho ni nyina wo again no ho enso sabre ni nyina na so wasum no oba yinim so wasum no na wo sesa ni nyina de ma no oba no a wo so o ma metena wo krom ho fine no a watam de na me se de ma tena krom ho wo tra o mo on de hye won no fine no de bebo no wo kukura koma oba na wo ni na gya ye no wo no na ekwata hyehye unum Adam say oba we make so onko tem fia so onko nti afen say ono so no me ne wa yemi hu yenti na me se me nko ma waka cha me se ba mane kasa mani nyine ho ano akura no ayi edu anwumra a ontimi na ehye ontimi na o ma me ne ka che me na me ne ma me ne ni ma me ne ka che wa kwene ko to fine ne bi ma no no fine ya wadi ne sika kwa pe na abeta ba koma wo ba no a ono no ono so wana de mu so ma oba ono ma me to fan for because fan say fan enya ne dia and then one to for fan farmer saba shat na miniska and abeta mo dia wo so metra o wono no wata ma me dia simi dem o nya metra me twi na address bibi so emre na me ba na okota again wona akasakasa ba ye mama me nkan akasakasa ba ye no me ba ka kira me say hwe no mama ho biem na sa me ba ho biem a wan hwe ya me wo obe jame ame asa akase woni subai isa oba omukru aha obe jame amu akase woni subai me ba wo kan no ana wanka what's the blame na me ka sa asem wo frɛ me phone so wasaman Akoma e ka kira me say waka kira me say hwe no mama ho me ba ho a kira ma wo na sa me ba ho no mo biem a anya me wo a oni mbe jai ame akache wo se woni subai ampa okay adam anka wanka me pa cho wo no obey wanka de mi ntumi nkasa wo kai sa wase wanka me twi na address so
oba me wo ye na obetena me nchen na mi kotoko kwa ble no ne yesi abobo ye bi akum kwala bi na mi tie bi ti di kokon ba ye no no o se ma che nkwala anim no o tia me na ase wo tie tia me e wo nkwala anim ti ma ankasa me ko da na me yesi blele asem ya wo kan ye die se woni se bibi sa anka ma me mela demo na nka ka che o se yan me pese me ni wu ja na me ni scan di be so ntime no me ye wo de wa anka sa ni mbe jan me pa cho no so kan ya na wanka oh Mr. Rico kai madam anka wa Rico sa wo pa ya na wanka Mr. Rico o pa ya fan to anto so se wa anka mato ama no ya de obesa o ye bia so wanka sa wo so wanka ya fa dua anto so madam anka me wanka nchire no se wan ga nche me say a opese oni wo tiam won kwala na nimu no man ka hwe ba da na ka che o se blele na nka wasen ka ama me ba da me man ka me man ka me man ka me bi twa dragu so na me na haka ho yo wo chika yo wo ya yo madam anka wanka so we bia wanya manka sase mu die manka wanka wo je ya be mo bia hwehwe bo wo ji ni wo de wo wo Mr. Jema ye mpeso aha bible kwa for me se man ni hwem se wanka bisa no ya be mo bia hwehwe bu o ma okay wo ba je ni say me wu ye nyina chimpo no na sika mo so ofra me say eje wa me ni sika wo ho wo sende me 1 million na me so wo ni sika wo sende 1 million na obi an ma wo fufuro me chie sika no mienu esa de 50 cedis sende ne back eno obi aba me 50 cedis wo ko ye on ga ne kwatie nya ka che me so ni sika me sa ko pe bo sia 1 million sa de sende no wo no so bi sansa me boa na ma wo ga na kwatira ma na me nim se na so ne ga ne na net ye eno wo ni sika na wo sende me pa cho ai to sende sika na de abo ga na ko homa na modi Mr. Ajimai and yes as can on this Sunday wo no you dey again any bi dabi sabre na woni gan ho dabi na we wo no ne gan netie na woni gan ho na me ni gan ho but na ne gan wo gan no menye mo ya no ne ba na ne gan wo ho na wo da so ne gan wo ho tam wo Sunday uskan na ne gan wo ho na mu wo mu kurom na me ni gan ho na mu wo mu kurom gan wo mu kurom okay but wo Sunday sika ma ya na wo sheda bi mu na ne gan ho dabi na me ni gan ho but na me wo kurom wa na wo kurom yin fa na me fie na ono so gan so woni fie na mo gan na ko homa dabi wa mo gan na ko homa da obi a woni ne wo ho wa mo gan na ko homa da se scan de wo de ba ya kra na me ya fan say me ba ba ko yare nti wo de ba ya na me de ko woni hwan ba me ne fan say ama woni ama ba enti se sika no de wono Sunday wo na oba ba akore ya ne na de ko hwe ne ya de meboa wu bu ba yi kwasa eso ma wono ankasa ba na me ne na wo no wo yale ye wa afimi wa kwa ne ba cho den so wo se wo besene kwa adwuma wo tafo ho no mo on me shakula ne keke me ne ba no wansi ho no mo e wo henefa e wo ahaye ji heye akra ne da ho sai me ba cho ye ko 2 days me ba cho ko ho da me ba cho manko adan no anko hwa akra no ayarsa bia madam me ba cho ada ofre me na me tike ma na me kwa adwuma e na ofre me na me no bujan se oba ho da be no se enra no oba na me se na oba ho enra pa ni nti wo ofre me mo mama ne e na wo se ya friends o so ofre me anna mo se si o e na me se and I say, I miss me quite my scabby anymore. I scam the quite man quan or you so ask me. Me we say, and you say, before Tambe, no swim tam before one of saying, Sadia may for Horman's animal quajuma. Or can I say, it's second grammadia, my member. Na me ban fa so bi ani so na me say na sadia o ma me kwa adwuma na me kwa ne atua me ka na ma phone wa abehwe wo mu me kwa adwuma na me point na me frɛ no ene wo ka yen say yayi wo mu na ne bre ba ba befa no na mbuja say na obedu atame na so wasimu a so wo ba na sabre na akra na da ho na say na de chin ya ma akra ne yare na wo me ba na okay wo ko adwuma no a wo frɛ no a ye say yayi wo mu no me pa cho hospital bill no wo send ne ma wo be me pa cho masani henderson bet o say 350 me masani henderson na mana ka 250 cedis no so about kasan ma akra no onu ni me ba onu ni sika wo kromo no wo ba yare no e na wo twa ne ntrose wo ni sika to o diska ne mawa na wo di akwa hwe oba ne yare mpa che wo akra ne maame no no so wo ho ye dai akra na wo yare no a wo gi sika free wo bai wo di akwa hwe akra ne yare na akra ne maame wanya adwuma no wo ho ye dai me ba cho nle wono me ne ni de no wa no ye na akra ne wo so na no ote ana no ote o maame so o maame ho wo maame ho radi mistake akra ne wo maame ho e na wo gi sika ne free Susanna ho a na ne wo fa ma akra ne maame na de ehwe akra no ma nyi no wono mo se me de kwa hwe me ba wo na ye de so ka che me o ya na me kan se me ni sika
ɛna ɔsi minisika de a ɛne friends skebi wɔn ti ɔsɛnde ama me ɛna de yɛ den ɛna ɔsɛnde maa me nti ɔsɛnde maa me no ɛna me ba no maa me frɛ me sɛ akora ne yale nti wɔfrɛ me sɛ akora ne yale no ɛna mede sika no kɔma sɛ ne saa de a ɔmfa akora no nkɔ hospital ubu ɔbɛyi kwasi apa ubu ne kwasi apa papa wo hyɛda sɛ wɔbɛyi wobɛbu ne kwasi ankasa because menim sɛ wɔde obi a wo sɛ okay sɛ ni wo tiri mu di a we ba me yɛ sɛ ne wo tiri mu anase ne ne tiri wo do ano to wɔbɛyi so so ɔbɛware no meboa okay me pacho wo ware no yenya nware mu nya nware mo bɛware yɛbɛware yenya nware mo bɛware da bɛyi ni ababi mo bɛware da bɛyi pacho ese ɛna ese a ɔde maba mo bɛware da bɛyi asɛm na nsa okay ma nya nware recording wa ha se ya adamfo no kasagum me de phone no ma na adamfo so mfa nkoma ne ma me na de chi oso okobi so okɔ obisa ne se anti adenti na ba ye wata afresi mi so de wo se eleke yele o se woni na gyan eno wo se so woni na gyan dia ne sika e wo no ho no mfa na ade ma sa recording ne wa ha so when we start recording this hour me pacho menim na eno so onim onya we wa ya boy ne no ka kire no ya we we ya we mo be ware no me pacho woni ma watoto kakra gu me ne ne ka sa o ka kire me me misasem woni ma kakra wato gu no we mentohwe okay na wo be yin so wo ka sa mo be ware no be die na ototo ye ototo no ne ma nti me dia me toy aye o ma me nto ma me toy me kotoy ototo okoto no ma me nto ma ene ono so dia ye ne ma me pacho wanto woni ma nka ho wato material so man me pacho se material no enna na se kina na wotwe di animu ye ka se ye kwa akoye mo ho ade a me pacho wo material no ye benya akopam ye ba chan wo ho wo pam e oso wo pam ye o Susanna what's on pam material no ofa kanokure kakala kasegu mame ofa kanokure kakala ofa kanokure we dia kanokure wade ba ma me na me tum me na me to su o me ka san kwani me bla mo kran fa sori ma wakata so wade ko ni kuro ma sole na sa obo de kwasha kwakye ne girl se ne ho ayefe so na ma ho yefe wo sa agi ushi umo no e sa ka ho eno no ye ene ma nde yo na ni sika on de yo wa wo de akoto no de kata atadem to wa fan eya woto no atade na woto the material some be pam eya atade aye to ya ye pam aye de wale okay me pacho wo sa atade no e wo ho ne ya ye kase ye kopam a the same atade na Susanna to na wo ho ana wa pam me pacho wo pam ana wo ho be ma yima no me pacho ma pam me pacho wo pam ye no de kwaye ba Susanna ho ade ana because mo to say wo de kwaye Susanna ho ade eno na Susanna to ye the motive a wo to ye no ene say wo be pam wonu so de na wo de bia design wo de no na mo de aye wa de no kente ba ku bia me to ka kente no onu so sa kente no design de no okay me pacho na se yin se ne ba enti ya awale ne ya nya awale e na ono opam ne de mo nya awale sabe wo ya wan to mama me den nam de hye kwa aso me de gu onu ma se nya de a ebe yi enti ji se ye san eto foforo enti ya mama so etu pam ya den pam de ne e de ko he ere kwa asole na chesa awade no magu no sa abre no amu pam wo de no akwa asore no ma wonu ne di ka pam ne dia no pam ne dia wo so pam wo de okay wo ye wo tontoma ma no egu asa nti wo tontoma ma no e bia nko pam ne dia no one pam ma asamba ku o ma men kan san ye tam na so ansa kwa ansa na ma ya nyina ko ma tailor ni media de ko ma tailor ni e ma tailor ne ka so obeji 2.5 wana kasa ya we e wo tailor ni won so wanchia Akoma FM ma wo be je ni se me fi me ba ase na me ko ye no ofra me ka kire me se wo kan nsem si ase me de me nya ne boni bia me nya ne hye wo kan nsem si ase papa amayama no baby etimi nya sa papa bi manda na enso no waso da ye humi kunu saman ese woni mi njae enti no edi obeya ne se obetwe ne ho edi afiri me ho enti no esum no wasi obesume wo kan ne force me wo dance ni na me maami gina ho ne maami nyana na wafuo mu ho no no mawie waso da ye hu obeyi kunu saman na saman ne ka de kire wo o ka je me se me ne yere ne ma fa ntimi ne nyai me amina me ne wotina wo yare na me hwa wo yare no me ka kire me bona mane wo ebra wo ne wotie no wo bo ho ka wo anyare ama na ahwe wo Mr. Jima wan ware ama na ahwe wo
yare ye so bia ya me wa yare asem hwe no okay me dia eno dia sane our relationship mu ade okay obeye tunu wansi o say bia makokrom me hu bibia fa me toto de abre me kuru anya bi da wa ye bi pen ti na me pa che o me ba wo so ye bi ma ne da se wo kokroma hu ne me efe me hu ntoma efe me hu we efe me so me to bia koma no wo ye bi ma ne da okay me pa che o mo ntina e be fie me no bo ni dwetire da wa mo ni dwetire da okay ni nyina mu ye fa wa mo ni dwetire da wa hu bibia ye ofe e wo kroma nto bia ma da but ono de otumi ma wuska kakra da ya wo kwaji loan otumi tuetue bi ma wo da ya wo tumi kokuma se no wa ye shopping no de ma wo da sa bra no wo ye we ni nyina ni kuru sama ya meto warning sa ne yire no na ja no mamba cho obampiri ma ko oba ya me bona mane obwa o ka se ye fan se dare de wo so e bi kura na enye nipa kro na hu nanimu na na sa ye bia na e wo bi ma sa da ye na me ba wo butu no so a woni na da so ni kuru sam ya beto warning e di to so mienu na ka kire mantra wo butu no so a woni na da so ni kunu samai a beto warning dabi enti afa no a wo nya de wo pa woni hu nyina awie no a wo pese wo gya ho ene ni wo yire ba ko no koka bomu no de ni kuru sam ya beto warning madam enye se ba ko na ma wa bua sa da ye no eti ya friends e to so a mienu na me ka kire no no ka ono ka me se wo tu ho na mo Akoma FM ni pa ne se enye ni kuru sam an e betumi aba se e friends me boa ma waka kire me se waka kire kuru ndi mo jafra ma da bi woni wo ndi mo jafra wo bua ma sa woni wo kuru ndi mo ma jafra ni ndi mo jafra ma wo bua kire se me wo ya na oba waka kire me se wa ya me bone asoso da na ma wo woni ma akosa me kwa wo so mi nko wu e ka da ye na me so ba me be bo me busuafo amane ma da ye nimu no woni me kofo na mo fa mo bu afu eso abrobro me se anua no e na me ka kire ne se da ye de ebo wa wo so a na nya na kura se enso adwi bi hye ni tim ode ya sa de a e de wonwu to twene wo mu sa ansa ma anka ene na adwi hye wuti Mr. Ajima ya ka no kura fa nkyere o plane enye plane fa enye se wo ye oba wo de na asem ba ye ne ye ka bia ma no wo ye oba wo de wasem ba na nye ye be ka kire wo ye wo de wasem ba ye wo de fa ye ka chem se kredi na gina ma adi wo se wo bu ne kwase anti bra wo pese wo bu ne kwase anti na aka kire ne se ne kuru samai no wa hene fa wo be so da se jare me bu ne kwase an ma agede ye wo mu ne kwase anye hwe da me mu ne kwase a me mu ne kwase ene na den na wo cycle back to oba wo sum ne ho wo sesa wo dem ne ma de ko masa wo ba no de wo na akwa class had me cylinder ni me save asade akwa akoma ga na ka ho wo sade wo de ma se obeka ya de bi encheche mu ye wo bre na so nti wo sade wo de ne de me cylinder ni me save am de koma me de ko si wa nkwa me mo dwan wo sa sesa koma ga ne ka ho me pa che wo sesa koma ga no madam ni is me dem wan fa nkomba no sa na wo bisa wa eno ni me bisa madam cylinder ne de no kranya me anim ni me ka me de koma oba na me di tro na de na de koma oba gas wom na me no aduane na me fa cylinder ne no aduane e wo so na me your friends wo buy na nsi wo na obu sam na me so me fa de ko no aduane na ko fa fi hefa enya ga no na ade ko ye enya na mete ana ba ya Mr. Ajima ga no na wote ye ana na ga no woni cylinder o cylinder ga no woni silver o silver na de na wo be fa Suzanne cylinder na the silver kwa ga no ho e de ko no aduane woni ga ne te wa na no aduane da bi na ga ne kwa no ni ho na again when silver ni cylinder na gas asa wo yakwase abuni ma men ka kire wo bu ma akwase a be me na bomodia wo ba yi de wo sa wo de manu bia no bra e ketekete kura fansie de wo sa wo de manu bia no bomodia sa wo de ni nyina be ma no na ne bu adwo no because wo bu ni kwase anya ba ko enya mienu enya miensa bebre ti de wo sa wo de manu no ya ma no no aka bibia ma na ma so ni kuru sa ma free na be ka cho se ja ne yere ebra wo di we ma wo yare wo hwa ne a relationship wo no yare abetu bi ahwere fa asa me boa wo asema American no kwasem na me nya hwe wo di ani kuru sama isi gya no a fa de wo so de ma no fa ma ne gya no no on say wo di mate oba be si wo di mate anu wo de hwe wo ni kuna wu wo sa pa obi ama na ba beboa no double silencer oka kire me say ne ba no hospital kana am ko ka kire me say enye ono nko an nipa wa wo e wo wiase a on hye ne ba
ɛyɛ 3p garlic mixture meka for the amount ɛyɛ 100% garlic extract ɛna mede ma wɔ natural plant juice ɛka ho vitamins minerals ɛna afei vitamin C wɔm na wonim ɛbibidura yɛn fancy ngumoni fancy jaso ɛno ɛne 3p garlic mixture ɛdura wɔ binom baako no aka for the amount nua na ne nua so abɛgye anom ɛno ɛne 3p garlic mixture ntimi sɛ wada ɛbibidura mu ahom pam gye ɛbɔmɔdeɛ na kɔtɔ 3p garlic mixture no bi sɛ wokɔtɔ a ɛntɔ baako ɛna meka kyerɛ wo no ɛsa sɛ deɛ wɔkɔtɔ baako no mu yɛ a wɔpɛ bia no ma wɔnya bie no abrɛ bia no yɛ no ɔbɛbo yɛ soboɔ ɛna me sɛ pɛ bia no mu na deɛ mesrɛ wada wokɔtɔ 3p garlic mixture wo deɛ to bottles bɛ enum na wo de ɛsi wɔ sɛ sɛ wonom baako no wie a obɛpɛ sɛ ɔbɛsan anom foforɔ biam yadeɛ bi a wɔ nipadua no mu no 3p garlic mixture yini nyinaa ɛde firi hɔ ɛma ho tɔ papaapa wode ho na bɔmɔdeɛ no kɔ dane ɛba misi ɛba kɔlena kɛba apidang angelos piwak natural ɛna de 3p garlic mixture aba frɛm 0248 92 8824 0248 92 8824 and 0201 000021 time about Mr. ATIME Mr. Jimmy we betray yourself kakra yaba na fe ya benya akwan na woko enti try time about center yana yede time about Mr. ATIME yede bre ato yade no eso TIME yede bre ato yade no so malaria beko wanum na ato wontumi ne de honam ye beko KNG herbal capsules so ebisi immune system no ma yade bi anta ma ne padua no emo sa so enenam san yade KNG herbal capsules etutu ni na se deku emroma be jana osato so na akwa junction kwala na ke ba dane ye ba misty PFA me also chemist apidang chemical ne ba shop bia mu benya time herbal Mr. Drone be any KNG herbal capsules free 0244 417669 0244 417669 afe ba wase ba kasa ba nompe enu nti wakọ wanya kwanhia wo nompe mu abu kasa no wutum se no ato afre ho oje ho ba bia nye eye bubu wugu wuti akwanyam anase wugu mpaso se ni da so nyina sa wonya bible center se obetroto nompe no na afe obehyehyɛ won kasa ni na ede ama kama kansa beko ana eye osa yade ban na ɛha wo ye enwedwe yade gonorrhea edam anampo efom yade wayɛ mre won pembe ma okotodwe no kora na ebutu so no ehunsuo no awewe anapo cross spinal cord no na ho atochima onya bible center yadresse kro no ma male and female ward ewo ho yabagye wato ne ahwe kama ultramodern machines and also ewo bible center kuma se atoso agogo yani agogo hospital no na ebenye tema community system la shibi ya ben Bowers club free 0244 083 482 0244 083 482 and 0272 5000 0272 5012 Dawood Herbal Hospital yan yadi no brahama enu dun sraka bomoni yadi aye Dawood Herbal Mixture ya yade aba Dawood Herbal Mixture yakama shane so ema me se malaria wonu ato na se wontumi ne dia enu madura bia se Dawood Herbal Mixture afei Dawood 360 capsules eno ne dia ema ne meme nyina nom esan se siesie be ma wo ba ya kyese enemu san yade age wo ba free won samo asie wa jempetre jempetaku be ma ba ya wo ba mu ba kwa wan san emabiem odi kwahye wo na bia nyame ama ne nyine che mesre wada no nom Dawood 360 capsules no na ebetutu sa wo haw no nyina se efra koso akoma enum ama hwache sa so ena Dawood 360 ne be ma nei wo ba da bridwo usisi ahotutuo ne nyina so ebeyidi afri ho Dawood ointment de ene wapo adwuma ahotutu wo no da ho ne efa bi entwitwiw na je se waposo no bibia ebeye kamade ama opefo woni mrofie dumiensa o ma bofre no fo ntumi no bi Herbal Shop Pharmacy bia mu kwa obenya bi Fred Dawood Herbal Hospital na ginu pay bi e was 0244 886437 and 0201 681717 0201 681717 was a sessionina drono ampa and no any Dawood 360 capsules Dawood ointment and I say Dawood Herbal Mixture when you TV make us say a demo live and when you TV and you need the papa and notify TV no fatuo Kings TV or say Chrome TV Odo TV Star TV and so over to me and you be assured Pastor Julius Mwakwaba major so Nana Kriya Mwakwaba no yo Pastor Julius ya nua bema Eric Ajeman and afa Susanna Jewa yes so nua TV de ya nua no omodi atumpa omaya de ma ya das chat efu nyina
Yes, Erica Jamayo. I said, because I was we are there. I'm in another boy, and you about the friends there. The boss Susanna Basso, Mamma, or Papa. Mama said, "Gay, you won't say, oh, yes, Sabi, my and then my 4 year baby, and I said, I really a higher crack as a trouble. A higher crack as a trouble. Someone what you walk at that and walk on your such a chum for Yabona Baron. Cassidy will be hanging up pan and so on. Oh, or bar, what fun I just said, Sabinka, yes, or bar pop bearman, sister, get on your view. Support our Tomau. Singlet or tomau, or the atade befining or tomau, or the pababa and yadicha, no bar, her canvas, I shall come. Then I'm confine you. At me, Ubi, Ubisana, a tram, I walk across it. I knew some better one. I'm saying, Thursday now, who doesn't know who someone I met to one. So there be me, son, or said, well, no. Bray, my way corrected. Well, just my dear woman tells you, set me name said, or you know my pa. No, I'm there. Susanna, but why are there? And what they say, I quite be so or Beninache or I've been power from my partner. Said you see a man, ma. Bobo dimate the Hebema. Her container once I'm walking. Just a Japanese being well, a baba way, ya bright, capra, was in a way and I did. Meaning now, why? Now, mamma, what would you grab them over who knew? So I would you grab for who need that. I was someone who moved Robert and Abama and cylinder. After the silver side, can you imagine? Mamma and chance and or more about crank hobium. So Nimpa, sir, I'm on the general several good chance in you, dear. Ah, say, I met us raw henno. Media Susanna say I'm on for money, but I bet one, and your man, you to say, now said you just I mean, she be that, Mamma. Or papa na high quarters and services and phone can must say your baby can hear comes over so that pen in this one and so mammy a walk my pass Susie I don't share what when Pana said your bank as you are a woman you can't virtuous woman who seems we be a why idea na me bo abaso pa adwuma den enkomo pa ye tete bema ye kire de bema nyi nara why na sabi nipa na yiboni ayentia ana abra yidu aba wie mama ye kofi akoka asem no ye wie ne ha ade bi asase ye kan bi asa bushafo anka mama ya de beba ya de beba ha ba kan ha nti omo kono nya se ya be ye free ha ye kofi akoka nti di ye ne di akire ekosi so be kan kwa paso na afa ya ja mo maka mama kan for aiming fever mix and fama honam ya na se malaria na ha wo wotifa ene dwai wo anampo kraso wonum na to a wontumi ene de wuti ankasa woje wanye wani nyina yakọ mesawada winya aiming fever mix bomodi ama wonsa enka doctor mi bonso adura aiming scientific hospital ashoda ato wombo ase ayede afa fidie mu no ma wonsa enka bi okwa chemical ne ba sho bia mu a wubenya aiming fever mix ne bi na wonso wato akwa nom na wubedi nwa danse am ofofro nso di nwa danse na emom no ebia yade bia yinta ni padua no mu woje hu a enye wakọ baabia ye hu yade koro ko aiming scientific hospital ye fa wonto afidie so eye MRA ebe diagnose ni padua no mu na fei ayi yade no apie akire edura ye fa ma wo enomu a yade no ebekọ ubehu ye wokageti a ye ni zone di hwe no mu na emom ni ye ni new ade share market na say atwumata chima station no ene bofi pam woduru ho na wo fom kwane afre 0277 001234 0277 001234 and 0202 488 588 0202 488 588 amen fever mix nyame ene yaresafo yenua bi ede ababeda yese wope a single room self-contained ewo baby to say askwa hey anampo krasa stadium santase ahensan atonsu mepacho se wo wadan yi bi afon kwanta wo was single room self-contained wo betumi afresa line way 0246 824549 0246 824549 wo fe na wo kire ye ho a ye nua no ebeba na wa behwe anakua Mako Erade ene mera ho pa Akoma FM na yesi de ope ye nya de onyan so ampe Eric se de wusi betena ha na Mako se de osi esra asam no kora akọ no enye fe wutumu se boni woni tirim
bone pa woni tirima wo sra akono na nka wo sra asem akwa ye sha se e ka se me pese me yiko oba ma ye bone de ma ye nyina fa che me sra ma mo pa che obi ma me na me pa cho nka asem no me mfa nko na wo dia wo wie ya se wo benya bia ka wo se an me pese megu nanimu ase se me pese megu nanimu ase a anka me ka bebre ana ma ko se ne asem a wo sra ko nya no na wo sra ko se sa pa dia enya no na wo sra ko eti se sa dia ene tena se na me musi wasem ena oba ne se ka dia ma ye ubia ka kire me na me hunu kwan ya me de wo be dai e be fa so wo dia me mfere dia me dia si dia me sie wo ama ye ubia ka afa dia ka wo na wo kom wa he wo na watwa wo ho akonwa nso nya wo dia wo tena se asore akọ wo so watwa ho agi akonwa ya boso ana wuhunu dia woka na wagigi adamu adai ana wuhunu dia woka afa dia yebusi wasema wo buanti wontumi nyia no hwe babia wo de nsam yin nam babia wo de niema yin nam me ka che Suzy ma na koma nya mere sa biem wo kɔ foforo mesro Suzy ma wani na ho sa jimi wenkojimi biem ba ma wo hyeda mu na wonu aduane dia ma no mini sika o na wo sende ni ama no ni nyina wo te ne yire ho mini sika no asende wo sende na woni wo ba no na wo mu di na wo tumi ewra wo damu a wo be fa fan free ho wo fa iron wo fa cylinder wo fa chansi na wo di akwa ma ne yonko ba afoforo wo wi a wo sa aka che ne se me se bra me yentena wo ma me yentena Eric na wo hu nua ba na obi di we di na eti nka ne se wo ti wo bokọ se yi no wo banyina adwomponi ahye wotiri ma oba wagi lo na ma wo na wo twe otumi fro obusa wo se Eric na sika no wanya bi wo se da bi menya bi na wasa sende se be ya mechewo se be ya wani mu ase oba otumi pepa wani mu ase firi ho ena dia hwensam a wote ya wo keka hwensam ene nioma a wo keka sa oba dada no ma akwa obusa no unse wose ofa ni sika bi ejani enti waka se wone ne nyede entina biem omakotena se agu no mokotena se agu no esumu no wonim se wompe Suzy na empe Suzy china ne dia ne se wo hu se Suzy bone ho moden enti me mfa me hu metwitwi no na menyije ne kakra na me mesei no emema bi nipa bonefo enkanka ne Eric obesei Suzy keke oba onu a wonim se ne kuna firi mu na wo yen kakra hwe ne ma wo besei ne keke yede ma bi acha ma bi no mo se wo mo keke ana omo ye omo de wo mo pa no wasode na wo kɔ ne baabi ene wo ba betena ha wantumi anka asem miensa bi anchechiri sister yire na watumi ayi wo sie duasa asa asode aka se ono kra na ede ne ho hyehye wo ono kra na Eric o kan sa asem na mera ho ono kra na ede ne ho hyehye wo be ma wo ba de ne ho hyehye wo ena wo besra no ena wo kɔ wanya ka na wanya ka ade na wo mpa baabi nda station one ankasa no wona hotel ana station hokra no umfa akonwa bi nsa umfa akonwa bi nsi wona wona so se wo de nka wo de wo triye wanya ka da ho nipa boni semunti that time no wonim ne wo ba beye oba na ode ne ho hyehye no oba na oja ne dan de ma wo e na wo da mu na ode ne ho hyehye wo no that day no wa mo amfa no wo ko ye nka yesi wo biem aka ye ba ne nche biem enipa na wo mpe no ode ne ho hyehye na akra wo ye de adia Eric wuti ye de adia wo so cheso oba wo so sire no wo so kire ne so ana enya asem ne yenka na wan bie kwan ye de ama wo na wo ka chense ono na de ne ho hyehye wo de ne ho hyehye so fa no ode ne ho hyehye nka se wudwane ye wo mpe no nka ye se ye sori firi ho aka ni kwan se wo de ne da ekopem se eba ebebam wo ba ne kuta no hwe na asem a wo ka kire no arwo wo sem ya aya wo sem na wo bie wano aka kire enti ya ko from Eric wosi wudi kofi aka asem da kire wo ba no e ma na koma nsei na kasa wo benya amai bia nke wa wi wasum be 4 times ade ne nsem na wo keka kire ne nsem ya wo keka kire nke wa wi wani so na ne kuru na awuo no that time na wo hu no na wo butu ne so no a wo bu pa no wante warning wan kan kire wa ma ba wani so amfiri ne yere so samre ya wo no wajan ni mu ya no samre na wo hu nsa be ma na ete wo ne se menware no wo de wida wanim toto pa ne ko wo be hia wodifuo nyame hia papa na na kwa obi de message aba o se
I willing like this woman. I like this woman, okay. Well, so this man is very wicked. Men, be wise. And Odiaba Joseph Jomo. Was good afternoon, brother. How are you doing? I'm watching you live in Italy, Torino. Okay, also one and then the sisters, Munina, one more extra live. Yami and Shaka Fefe. Talala. Okay, and we see Mr. Wada, so your bar na and nay and near my agents, some more Abia and Subi, Egu, and answer a year with the poor whites. Was so ya and Maa Akos Kumano and near Majors Repe and Sansangua, Ekro Egua, Uko Fichina. Yeah, what's a young Mr. Wada, but modern papa na ekopeka fefe capsules sibi na enonom oni obada wanted that unya ka fefe capsules nibi Mr. Wada bema unya bi pa oba so oni bema dana sa wonso wanted that unya bi wisisi na ya unya bi ma wansanka ka fefe talala sa so ene bia bema low sperm count wa ye mra e wo pem what the boss 1 minute 2 minutes no adwun so nkuruma ade achi sen ya no jasa wo bema no atwikomu anase ensuo bi firi bema na no ba wodwo so ntantem so na eye ya de wunya ne ka fefe talala entu enemu san ya dia sefi oba ho efri bema ho ema oba wo ye rese na wasan abeso virgin yamu biem na ka fefe capsisi oba wo bema wu pebi etu edi akwakwa gu eye wo pharmacy chemical shop anasa wo drugstore daniel bakwale na Fred Mens up and down kinsoka bank smart oboase se wa heba wo mampo jodas mas ewo korongo ousko bi ewo nkoko eye fre Harriet ewo 0207 183 819 0243 10 04 and Mansaka Cafe Capsules no Ebisesia Savior Foods Dr. Savior Duane ya esanya drene wade aba diabetes also okasana mnimu aye are ana woda na dwa wontumi na honam yes ya de wani so risi bema wo bema no epeja ni mu anasa aboni tinko anasa eyamutim ene ha wo wonsa ene wano na esheki ya de bai uya Savior Foods de amasa nyina edi nwa dance prekope enkokora emrewa emrantie ena mabawa emesrewa obia wobedi Savior Foods bia no na wodi won adanse se kama enu ntima sanka bi fe Dr. Savior esanse na kache ena abenya Savior Foods ne bi ato special friend was 0577 201 495 and 055 57 89 698 Danny Herbal and Trading Center one of and did Danny Herbal Mr. Ediabra Mr. Wada Mawasankabi and malaria yadi and as a fever and a typhoid you join this and as one am ya and a wapaso and a ya would you when ya Danny Herbal Mr. Nibi Mr. Wada Sadro Wedia Masai dear one would do what does your cranny yizo and into Mawasankabi then it's on about Mr. So Ebia one more wouldn't moja a yana when it's so everyone now Mr. Wada ediene hawo oba wo kofichia wo fechi kwonu sisi so wo nya Danny ton eba Mr. Danny natural herbal capsules osisi na ya bema we de ya mema nkwadru wo ba wo tobia na tobi de Akoma ukuru ane ma mema gina so piye papa wo nya Danny natural herbal capsules na ebi Danny herbal ointment so waposo ya mu amugira kwa ho a mo saka na mo de pa no mo de nsuo ene drinks Akoma kai wo baba wo je ho anye adroba fo wallet walasa Mr. Wada wo nya Danny about ointment the infection keke oho ebeto ye papa Danny prostate all capsules so prostate ya de wo je so no ayase hyehyw wo je so che ansa ba wo nya Danny prostate all capsules no wo pay for ma bofre no fo ni mu fie nkono wo ntumi enum bi na hye so Danny Herbal Trading Center wo be hu omo e wo Ashton Brom wane Danny Farmer ene bofi pam se wo nya bia frɛ 027 33 92 877 027 33 92 877 and on my side and Kabisasia AYK for Travel and Tour and Recruitment Agency yadu to kwai ampania pam sawada ke for so dia yakaso dia du betu kwan ya nokwa ya no yesi ade yo yadu betu kwan so apa enu ti bomodia na bra so wo dia upe
working permit visa wo go Spain UK France Russia Holland Dubai Denmark Italy Belgium anasa Turkey bra ne be wunya careful to travel and turn recruitment agency ya do beto kwan so ampa wonim se ye ne adwumako bi akran ka ye tamapamu a ye ma free plane ticket free working visa free accommodation no akwa bibia ye free kama eno nti bamade anabra enfantanta no bia ema wani so enkwate wan se ye wakwantie no adwuma ma na che se bibia go through a ye de wusika ebema careful to travel to ye wokuma se emna high tension free yen 0241 16 97 74 and 0278 90 29 65 and grow fine about tonic grow fine emojadro papa no enie yade ema we ayeyeni akase kokko yi bi ne yade aye grow fine digital back clinic me so kokko no wo ma fremu yaye ne kama ene yade aye grow fine ti wonu mu vitamins ahwade nura wo se wunya no waduro bia mo no yaso bi ade agu grow fine emojadro no emo oda wontumi na woda sorry a wotumi so waposo nyina ye ya wonsa ene wonan eya na yetititi wonu mu atwa wontumi ne die wo ba wo ko fitira ensam nko a wonya grow fine emojadro no ebi na Mr. Eba kolena keba Ashton room smart eba wo boss Friday mens apedan pure live chemical ene heba show bia mu bowramu uramu a wo se open the emojadro ya say no ne wo ho se of the moment ye be ma be free grow fine e wo 0244 59 65 32 ubenya grow fine emojadro ni be East Channel Center ene ye de best man capsules adiaba East Channel Center best man capsules are purely herbal capsules and ne yadiaba we ye bema amama ye gina wusisimo yes sisi ne de wom sisi na de wom ma wonsanka best man capsules na ebi we ye mre e won pem we de boss 1 minute 2 minute no adwenso nkuruma we bema no e sorry ya na body chinko low sperm count enti fiedu ne mu ware ye awo entumi ma emfa so bo no nkwabo ba no ebi na wo nkwamo no e wo fam we dwenso a chance amba wanya cancer e wo bema mu wanya cancer won tohwemo prostate cancer na gonorrhea syphilis misro ye best man capsules bema enemem and woman to aguso ya one form sabrato fumas ne chemical shop biamo ubenya East Channel Center draw best man capsules ne bi danieba have me kolena keba Mr. Eba Fredmans apidan Chris Eba ne KNG ubenya bi obwa se e smart Eba se wa Eba e wasante mampon Cape Coast e boache ansa Eba Techiman Becky Frank owusu ameyaw ensan takraze e Christ the answer Eba suhum Hansa Street and Aben East Channel Center where the best man capsules saba for one of my 0208 28 80 99 and 0244 96 60 43 and your Jalite travel consult Jalite say and what we to cry aqua UK USA Turkey Dubai ya the war echo ye mau kwakusia dear ewa Canada USA and asa Europe Ukraine Schengen visa ya the bemau Canada working permit visa and also ya de ebema Jalite travel consult there one more mako hono edin one dance here se papa no on fana dwuma eni agro wodi no kura papa wo se oyo enu nti emfa nkwadan connection man na wani so ento why ko Jalite travel consult ni emfa wo ento kwan expo ni Dubai tour no ya fiti ase dada January 2022 en ya de ni nyina ebeba na wie ye enu nti bomodi abra na woni celebrities no en ebe hwe ede abamo Jalite travel consult ye wato so so high tension na obana from kwani a what the frayen e was 0249 19 86 15 and your global school of aviation ya do beko school papa na wakwa akosua de na achacha for na won no kwasem wo mo abeniche metron report wo mo nim de wo ya research e kwa akire yie papa enu nti se won mo e kire wade a wotumi sampa emu da ho na ate ase programs aye bi aye hospitality management tourism and culture air ticketing and reservation passenger handling and customer service maritime management media and communication abosumensia na de kwaje santity qualification no betumi de awura makosua de no senior high school trial results what's a diploma HND who anase A level degree me pa chobra oria internship ene adwuma kwan ne de emu da ho ICM UK certificate ne de bema wo enu nti betumi ade aye adwuma e wo ba bia Jalite travel consult e wo 0243 28 47 29 and 0244 05 24 60 ye wo kuma se kentin krono twehwa yen e kira kwan sisi akwadam
Yeah, ma. Me mo akwaba. Ajo so papa. Yenkwe. Akoma FM. Yes, I say free FN say Akoma chede ana. Ah, ma nyame ya adoma bro nya be. Enyina no ye dwen se ye mabedidi nti ye dwen se nyanka nso bedidi nwisia bedidi Akoma FM. Ebe nom na wo mo frantoma. Nti ye koso aka se yenye de ne Akoma chede. Achede efira Akoma papa mu. Wo de cha enwiwie bia enihu na Bible say odo de wotse na koma we say mu no na wode ma de wotse na koma mu de ofra koma mu de ofra koma papa mu ma Awurade do say nipa no ti e besere obia nhwe se entoma na abetumi de abre kurafo mpabo na abetumi de aba eya no ne na ade beba eye mo na ade ba nwa na wode ba ade bia ye de che nipa ebronya bre ema wodi agi na nima ne yehie no omoden na fa ebi ebra ewa akire a ofre ne aye beba befa ebe hanso abetumi de aba Akoma ewo eye askwa ye ne city mo ne opposite one city mo de onya bisa akra onya 5 years kro be kire na odi aba I think say ebetumi aboa na nhira bebre nso edi akire sa na mama scan so aye omuba money line wo ho aye de tudwa obetumi afresi so na asa ode afa so na ya chene kakra de aboa ona oni bie mobrofo na etumi abonte mampa cho emfa number no entudwa 0599 0599 305 202 0599 305 202 Erade insha obibia obebua ama ojajanka na wisia so enya na no aduane ema case eba na yi mewura ho pa na me de ade ana eba se ya na metaka no se ebeye osi akwai ema afofre wo pepa se ompeso omo yesa ena no ya ebe last week I think say nana akua eka sa asem yi bi say na damfo bi ne di nkomo say one na adua asem bi ho wonya be ma bi opeso ware no na be ma no say bi we driver ni nsem ni bi nyame adom oba no so gina brane nka opese nka onji loan no onto car emfama be ma no nka onfa nya adwuma kakra after 6 months no ka otimi buo ska no na nka ware na yeden abaso so that be ma no be nya no dwetira mo oba no so nya no dwetira nka abrabo no akoyie say nana de asemi ba ye nyina na adwen kire na nko opadwen na wona na kasa on say meme de me kasa mi suro if you say wona na ku asabi awiemfo ba wo dwen wo de na ya wo mu ni say wo de wadwen na wo kire yo na nso ebe chia no ye be kasa na ku akura na kasa me nto ka na ma no ye tie ye num de enuan mu bi de ye semu woni mu we ni akekere na de afoa adwen kire na wo kire nso ye se wo na wo kan ye say eba ni say ya mama ye misa say emma dudu a wo pepa senk wo betumi aboa wo nkru no mama abobra no mama na omo san wo machi se obaby wo sika kura da ho na obie so acheni kru se miwura ebi an kakran no matimi nya 10,000 bi o the way the number say me your surprise oba no wajai eba ni se ya wajai because wo go can surprise yi obeka jo se ne kofa bra eme mfa nkotuma kantum obeko no wayi di akwa aba foforo ye na ye o mama ye wa han obi di sika bre bema woni na date kumasia police ni o na woni na wotu kwa no se ne jisika na to asase mame na me ba ye nyina yesi o edan ni atras mama wodi sika na kwa ware ba foforo wodi asase sika na akwa ware oba foforo na wo oba be se ni mate enkonko den emu sika no mama de din ka bossa so so ni yeso se de ba ha na ekro na to ma wo bossa so ehye wa wode ba ye ono woni di na wiem se de wotweru pre no kire se ni pa nyina na ebetimi afri awurade nyangopo ato bossa so ama be ma se onhye di tu bossa so se yin frama fam yi tu atakum eyam wona woto woto do say mama ebebe obetrim se me to tade amami kuro no ma no na oyo oba ye ware no na wo tema mama adie na aka maame a wosiwe ye wa wiwe mu ye nya ba bia hwe wiwe mu ani hwe chesa kura obetrim so oba na ti we ata se ani agine papa TV no so aye fe pa mama tade wo shede bai ma oba na ntu esi fom ne na nso a mama hwe atare ehye na nka na ni ate ankasa nani ate oba kura pese pa de kasa tum say asa uraba pa okori suku papa bi wonya ba wei
Usia minu mienu nyina pa Pastor Julius so kan ko bo wu mini mo na mama ka to obesi aja na say obe me Eric oba wonu di bo obabo wo me na no fra ko chenchra wo jo e za chenchra se me de ye bia emframa fa na obe betima siba mo na so wa chire buo se wo oba ane no so do nsa ko se boase adenti no so do obenu onyamfo se hwe ba wa wona ma wo hwe collection na chi wonya o de biem wonya o de biem nana ya o se wo se ye chance wonya no wo se ye chance mama wa musu wo nwa asuntrem ebi wa wo ba hwe agba wa mama na wonya ba kwa mama ba wonu onyamama wo se ya yedi ni wagro wa nwu de yi bi o Wati minu mienu ye nka say esisi tumi aka ne bisa se die nti na okofa oba ba ko na wakosum no no a wo se wa hunu de ye okofa che se oba ne ye daduro dia bai wo ya yi oduro ememe yo moduro de kwa kari ke mpacho nya bi ni wo je wo mfata duro na wo buso ya no kwa duro so kwa mbeka se nya ye de eduro be no kwa de masa ya fon kwa duro so eye kwa siebuo mama hwe ye bisa se kwambe na afa so di baneka ma nya mi sa wone kwesi ne da afa kwa wo ne ti se wiem sa wo de ka mama ye bang for ebe da wo ka na obenyan sa 40 me hu se mi wura woni bi enti ne wo hwe mi metuatua ma na metua ma wo na wo su nya na ka wo de abane be akotu ba bia me fa no na etimi sikane tuma ye kase be sinne o me ye de oba radio so ansan ye be da sikane to container mama for friday na ye de oba radio so na ye chire ma kwese sakon sikane oba awurade nya meta de wotie yesu emabiem o mabiem emma na oba dey ede na oba yesu oba dey yenem yo wotimi sikane ko to container mo oba foforo container ye bi se wo so han afedi o se oso ba na oye nyansafo wo se container no afedi o han ne container na so ni mo we afedi o han wodi mimi sika ko high container ma oba ko ware no kwase ebuom pire no ne mprensa emema mama mi wie ne se ya ne be ko na yen ni ane asoa ye man yakobo no fe yi ase o ene adapa edadie oba wo sika be bo abema onfa mwawo so suba wo ya meme da ne di no onfa mo wo da because wo bo obe na ma na ko obe ni be me pa eye nyansafo no ne be kambo mama so mbebo bra be se sa me ko mo be me ko be to kaya ma no ama o da ya adwuma mama ade e fa no say ya to ka be me twi na be ye me so sika nko because en mate for no mama obe ko fie wonya kwa 80 na series ai we dey we no yere twi na we yere ye mate ote se be ma be nya 120 no ba be nya 80 nya 200 mama 1 month bi say e say 1 month e saketwa brebien wa mutimi mo no wiase brebien wa mutimi mo ana na mo yesa kwasi ebuo sa titiye we so be nyina bra ne obe no akuna twene kwa wo de abra ho no afo no aye tantantai no akofam prebio na mpra ne sebe bru be yakutia no be bru ne kutia ana na mo yesa ade na mo enti me masamba ko pese yanyiri mra nim sa mra ne bu ma kwasia ejojo ma emayi wuje ma ho atetiye ene odo ba ko wade obi mama enya de abanya sumdwo oba ta wu ne na be ma sesa ma so de kwa wade oba fofra anya ye be hyew ma enya ye be hyew ma eje ko si ni bi osimi wu achi mama me hwa mitimi susa ma de echi me wu achi oja se oba ta wu ya o fi se wunya sebi nyansani te se wo be hyew mama wo ene ye kan kwesi abonten o meda ani atu ne prum because no na wo no panifo so obi anwo a wonum enti me sema munyina brane mama me se me kan ka bia mu se ena wade no hwe ne moawa mama awe because enipa bi nipa bonefo wa yo ho ade ya yo ho ade na ase no de abusia fo bebe na we enkoncha wade we na suwe ho ne ye tete wa brabo ti be ma scan de na dawroma omo mama no scan ko si sai o na figure no 1800 na se we de afo ene wona mo o be yi afo ko de ko mi ko na mi ka ko fie mi ko fie wo wi anu osumo no wo pom kwase na fiche na abeche no wo pom kwase na fiche say the Japan nya so wasa fa ne gas and see ewu gas ne cylinder gas wo mu wo be fa wo de ko hene a wo say na me nuam adua wo de be ko no adua wo de no adua ne ko hene a wo se me de no adua ne wo me yire no e wo me now wo ka pufu sam ne awo wo sam we say asan sam e wo ma bi tai che we say tai ya na
nana yo me gas yasa gas ti so no kompa so bum from agu hunu me fa ko no aduane ma again what does that was you bu di nkan de to so mienu wo be so kire sei woni onye nipa ya hono wo ba wa your phone wunua ma no finya se no omote ebi kura wo che wunua ba bi adai okay kwasi abuo ni kwasi abuo ko wonu anya sika ma wo yire ena ama foto ebi to do so ba ko 2 million so ba ya ni abrem yan kemi na mde eja tetron ebi mu to blaze ba ko 2 million ko be ka ma fo ko be ka ba yi pankwa wa muti to ko be ka mo bo bade ko be ka policy ebi to 5 million happy birthday enko enfama Casti Douglas nana yaw me pa cha fa enfoni ne to so mame happy birthday enko ma Casti Douglas aha Casti wa ye fan pa ye page ni nyina so ni nyina wo so nyame esha papa ai Casti aha ai boga Casti Casti Douglas happy birthday enko enfama afei status what's in the year back who did birthday na status dia 80 son year son girl you girl ono status ma ono ni did the Rossman Reko senior why adwuma wo West African Decor tiles ahojo ene girl no me so me to ne nkra so otie ye dia ene oto so nsia oto so because bank ni no we banka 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 no hona santase ge no ho santase no ono so we ahojo na ahojo dia ono oto so se ene to ne nkra se go baburo se go baburo bia status aseo status girl what was says oh yeah adwuma wo West Africa we junior onye senior yeah my happy birthday afa nana yaw say na ne mama birthday efe ade nipa na hojo pa ya nana yaw oni Ismail no mo hojo o ma me di do ya ni titi tampuma mu wa ta ko yosu Rastaman Barichi o ko ni case o me ho kra ye the better as next week okay nana yaw mama nana yaw mama ni wow oba penny ma apostle check Ghana apostle e4 na wow oba penny ma o kageti a new market o e ho no ma me nyame sira o na so ofe ahwe oba no titi ya de ma oba no ya som dodo ne ho dwu adwuma mu okay ye twa ye ho aba ba phone segment ayona pharmacy na fa oh ya say mido na den na wote ho a wayɛ stiff saa no ono kwano no jama wa bre Akos sɛnea mensa ne menamu twetwe me no emu aye titiriti mentumi mpo nsɔre wo ho na enwanwa enu a me fridwom bae na me ka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture ba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne sɛ wada sɛ wanom 3p garlic mixture emma moja edu mu afusane no yie natural garlic papa bi ene edi aye aha nano na madam Kofi mpo ka kyerɛ me sɛ Piwak natural health for bi bidro bi omodi aba ye fe no 3p garlic mixture wo ko todwe ne waposo na asori a wo complain no sɛ wonum 3p a ebegya ne sɛ hum edro yi enya mapemfo ema wo ma nofo ananse nkwada wo nyanya mfie dumienu FDA agi adwedie nkratoɔ yi atum 3p garlic mixture yi obenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyina mu bokuma se obenya bi wo Misty Herbal, Colinac Herbal, Apidang, Danny Herbal, and Angelos. Fred Piwak, 024-89-288-24 and 020-100-0021. Hey, me don't see. Let's say grow fine dear. I'm away fine, Papa. Why food? Sell us to grow fine. You are more ferry. Hey, na me na for kasa oba we di mate na me no enamui. Dear na ese ema obayi ne ho do ebeto wakoma so bra na mpo wo yesa ne ma no wanka se wodi mate nti eye wo fere me ye hunu wakakra na wo mo tie yen so emfa emu abakakra ehope ada ma obayi minim ne dada ansa na me ba we hia me san ba be hunu a no wo yesa adwuma enu nti na ha me se wo yesa adwuma wona fufu emu abam eba chode abi obi anka so ba wodi mate no akofa eba chode abi wabusu afon so emu abam abi ene na adobai eba chai na wo do ne pa na afei ede ne free so bete bayira ho mamu a ama bayira mo akesi mame ani tina me pese ede asem ne kofi was enye nsem nyina na enye nsem nyina na metimi aka ne sisi ai ntime de me pese
mene nyina akɔ ne ekosiesie no fi sɛ be ya ye betu yi mema no dodo no abada so mu de be mu to be ka so na Mr. Eric asa said you ma we de oni bembia we de dia bembia o eti wo ye no aware ani mu nyina anasa relationship na mo koye no de wo ye ma ye bibia tia ma se wo se wo yipie de wo ye nyina na ya kroje ma me de minim tin se de me ye nyina na ya kroje na wo hu ni mfomso bia me hu ni mfomso bia ma ba na wo hu ni mfomso bia me hu ni mfomso bia nyina no wo se sa wo na ai mama on se obu ono mo a ontimi nka ne nsem nyina obadwom saa nkyere yes ntimi de se ya papa o se ya boni o me de me pa ne se ya di ye betu ye eno ne ya fa se de wo kan ne de ne ekofi e ba akoye twan se de wo kan ne de ne ekofi e be ha wai wa se wutimi yipi se wo beka sanye nsem nyina ne ye beka de a ene na mokọ a enya ahongoro so sa am ye nye twan enya ahongoro so sa enye twan be ma enya ahongoro so enye twan enya ahongoro so one wose waji atum say wo ba no sika bi ebedi ho mebo a nti 1800 ye etitiska 80 million no eno no eye pepepe ana wo ba yi di bi aka ho ma me de na minimini say 1500 na ba bedi mi ho ani esi wose 1008 1008 beba eno eche no wasan akeka bi say o di sika bi maame a me na menya we bet wose waso disca bi ma wana anya we wo menti ase sat me na minim say 1500 no mo bet eno echi no ka jem say o disca bi esan ka ho Susanna so far say ni sika mo hono de me bia me sat no moment me anya expenses ye bet ono a o disca ne ma me de bia wotimi ye ne calculation ye nti wose 1008 no mo ma me gitum ojitum sa 1008 no o ka no eno de me gidi say okay say ebedi ho 1500 me kai say bi ma me kwa 1005 ma me ho kakra Debbie ma me ntie ne kakra mesro mo ko nyina no mo beka ho asem ho 1005 no eno no eye oba ne sika wo je ne kakra ana die ne ma 1005 wo gidi se bedi ho ne bedi ho ye tie say me apply loan bi wo opportunity okay said ya no kana senke de pe ko anti ekodu ba bi madwuma sem ebe ye basa nti me kura na mo ba bi ani na me ye adwuma bet na se adwuma no sika ma okay ni asu etua no week okay nti week ni duru na se me nya sika na ono akwatimi fra me se sika na me ko tua ne menya na me nya so bia me nya ene o se ne sa dia wanya bi wonu nti ene ye me so me de number bi ma no na wa send this scanner so okay nti say scanner wa send na esisi so ya kabo mu na ye say akodu 800 cedis 800 Ghana cedis yeah. Okay ana no so o ma me 700 cedis said ye wo ka no okay there say me hu say akodu ta ba no bet no kai me say me ko ho no mo no o di ska bi esende me na enye enkabosia no abetia ne ho na akodu amana akodu 1008 no na sabu 1008 no ne mejetum na sabu se mo je di ye adwuma na mo je ye den ye gisa enka de yes a container no but na me say ye nya sa akonya na amfa container na nya yinti ma oboa container na wo ho me ba container no mo de ye den ye me nya space amfa container na so but me ko share container wura no but na me ye say onu so ni be bia de be sie ne ho dwuma but ono ka je me say we nya double ntiama sa container na me ka kire nipa no ma ojaye ma wo de ma container na wo ka so de ma na yire da ana na yire ne timu no to ade no why na timu sese ye fe ni sika na yire na ole ne sese ya container no why na timu sese mami wada mami nye container sa oba na wo kana asem timu no eye obi container no aye si wo no mu dada okọ hai de to ne ma oba no na ko hai me ba chon enye wo sa container no amokwaje ebosi anka mo de baye ho adwuma no enye no na oba ne timu sese no je tell sa container no me ko hai first na me ko hai no na me ni ho okay ana oba no ekofo anye me mu oba bayi oba na me na wo na say me ne tin me bo sina Susie Susie
aha ene ya Susanna ya Susie ene yera agimade ene so no sapepepe ene ye betra so ye hwe ema ba emu ba makwase ye hwe ema ba ma so emu ba kwase ye be hwe ne yaka ne nyina pepepe enu nti bra askwa Akoma FM ye ne mo no ena edin hwe ne mu uba na wo fom kwane afre producer e was 02039335582 02039335582 abajo so ayona pharmacy e di pressure capsules ene oil no e di aba usisi ene ye we ya anapokra se enei ukotodwe ena ho no wa aposo ena eye we ya abomode a na ema mamsanka pressure capsules ene oil no ebi ni nyina ebe free ho ope bia free ayona pharmacy e was 0243123224 and 05531341850 0322498035 0322498036 0322498037 0243114497 Hello. We didn't be free. We never for the Median Roman father. Yo, Roman, your monitor on your question. I mean, for the Mamesia and Moya Dollar Cotism. So what the honorable Cabral said to Virginia 1 or I'm in Jackassy among the Bio Media. Marcosia, I am not some of the meetings and I'm a raffle. Namiraho, Papa, and I am a minute of Tua Yeti, and the Dofuki, the Papa, they are many popular. I am associate, but I want to say, Marcos, I made a meeting my car, the thing to teach you on mobile, only feel from Opera. So, I said, program Marcos with you, and some women a foot to room, no far. So, oh, yeah. Oh, so we did almost see a man, almost reach you are one of you awesome. Oh, but you say, Beman, what say, but a Brabon future, or the room, I don't know what to say. And not as a man would kill the foot. Ma, I am the same, but to the Mamilla. Yame and so, Papa. Hello, would you baby a free? Hello, would you baby a free? Mini abema papa biye opo sini every papa biye to down afusu yasun jengan papa condemn Pastor Julius eno be papa biye ne kala pasu say ebam yankwa akusi awen si ana reboot e wo kochuta papa si o come adie usan ho ties do ho any channel do ho what to sitegu iboni to me Robert Geji mami akosia that been penny for so the be ma we jimi no fa wo ba wa bodam kenji mechanism eto bia mo ka ho na se bi ya aka di aye to baba wa no ye nyabiu wa ho be o to bossa sauce ma eto singlet ma eza ma se bi anaju ko mu ma o me bi ne e ja na to ma na so ma mo bre o na se bi anya to ba be ka se han oku dada na ba be sonda ye se sama ni ni so ni wa pam na wa na cho da ye no na se be ma but your boy, your bicycle, what year, a much what I show, baby. Oh, but my question, but you know, but I'm not going to say, but your boy will boom your ban, and you're going to call them if you're not machine that you. Me, I'm not coming in one. I said, Robert, you know, I'm going to say, that man is from Benton better than one. You can't be idea for about it. You must be saying tomorrow, like one friend now. On Bambra, Media City. Yame and Shaupi. Hello, we didn't baby a free. Hello. We didn't baby a free. Maa Akos, good afternoon. After me, Pacho Yankwe. My friend, you need a Joffrey, Kofi Agboji, my friend, I bet on Accra. Yo, Yankwa Joe. Ninda Mose, Munya Juma, Papa, Mubo Juma. Papa, dear, or Kasem Nina Bopo, you can send or deny, or say 16, 18, Mamina Kadia, or say on deny, but we ne Papa ne ye, ne say. Who are the obese? Other than Suba, or Yawusika, who call Bushafun, no call Bower, our warrior, no call back, or far, or Banu Dio. And yes, careful there, or yet careful there, Obewu, yes, I am before there, yes, I only will be a walker, no Jano, no call Fan Dio, and yes, or Yarin is in a Yenny crowd or top Parana, man, or Yukra, or Bewu. Medase. Yes, yeah, that's a part. Hello, we didn't baby a free. Hello, good afternoon. Good afternoon, Mira.
Your friend Joseph, like a Sophie Accra. Yo, Joe, young quay. Yeah, a branch here, the sooner me buy a order, you know. Idea, yeah. La, any much less I want to about. Any among United States I want to about. Because of the Nia deny about Obano. Ubia Niku Wegano. Now a channel, now breast. Laura, na near a branch and I am. Means when I'm a metaphor and not a bit of so. One should be now on city. I buy one on in my year. Because Bible cry my chance, you say, Yanko any okula floor, any Yanka. And I'm more dear by one to also you Yanko. Nyame ensha papa menu abema waka say went to me and you know so hello we didn't baby free Papa your friend Maa Akos free West North. Okay in pacho yet you Papa you need abema in fact ade awa ye no wanya de ye kura so ba eyinisika ma na opewie opemumpeja na utumi nisika no to pa foforo ntiza be ma wi o nama onim se wo difo konsa no na o so so de yen se funi se onu kura no di mo ni oba nisika ma no kura no sensi ni fam won ko bo no bra no nya nkata so mo di no nyame ensha papa menu abema hello we didn't baby free hello Maa Akos. Yes. Good afternoon Me patona mumpom te sen. Krista dom ye ho den. Maa Akos, and then me ra ho papa. And then me ra ho na me frɛ wa kire kwa mo nyen program na mo open phone line kura na me frɛ. Won say na so baby brand ho atema be mo fa ni jinifo. Maa Akos na stress mo nyina nyankopon mo bo hu so papa ma mo mane ya sam no nkofi. Mo ni pa me na sam ma no. Yes sra mo papa na ma ya mo bo. Na ma so ye nyina ya mfa ntu ye ho fo papa. Nyame show pa. Aden. Ma swa papa. Ma chini swa papa. Aden. Obi kulani na wo fisa nyankopon obi tiese wo de ama. Nyame nhira mo mo fa nyame nyadwuma. Nyame nhira won so papa. Hello, we didn't baby free. Hello. We didn't baby free. What's your family na yo make a very accident. Yo nana yankwe. So advance and the dream you papa. Na we are so serious so we are na then open your free. Papa ya. That is we free. Omo oba no afọ oba no chip na obo oba no kwasea. Awurade me do oba na semama no. Oba no nkoso onye papa oba esoye. Ewi ase de obu koto kwasea no na kopon na hwe no to. Awurade ankoma oba no. Mo hwe na mo jine na nkoma me aba ma watch. That's some embo reho na awurade nso nka no ho. Amen. Nyame sha papa menu abema. To me nyina so. We didn't baby free. Akoma FM. Hello, good evening. Good evening. We didn't baby free. About your midindi Nakia, make a city Accra. You're a young quay. Make I tell them money you quite see a buff for pa. And then Mamma want to be brave, so ya no with you. Into no man I have an infant here hopeful. Now, you Jimmy Donald, no, you need Jimmy Do. To do Doma Bema be brain. At the same number, yeah, we. Who could do them as to say we do Tico. And to say we do Akoma and Echo. Mammy dance, Yakupo in Sherman. Yame on shower so pa. We didn't baby free. Oh, me papa B. Mini abema papa B. Maa Akos, a lady Yami Shroud. They are Beman to some rap for the papa. Beman were a fascia papa. Now, when you're Bam or Bar Crocro, see. Mama, your son Akoma see you. Then I'm just seeing you or pictures why you never bought or more promise to you. You know, who could not have bought who be free. Yamisra, That man is 16 rule. And ya papa. Oh, minutes, I saw your phone.
ɛna ntu do ɔbɛte me nka matemamente wonka ɔbɛte me nka paa na nyame sa na mesɛ maame no mu ni na asɛm ma no na bɛrima no ɔyɛ kwasia paa because ɛnyɛ ɔbaa nyinaa na ɛbɛtuma yɛ nsi ee ama wɔ mmiri ase ɛbi ɔbaa no asɛm ma no nyame nhyira wo spring roll no m'anim abɛdwafoɔ fɛ dɔdɔ yɛ why ne yɛ pɛ nyame nhyira wo wodin wantimi anyina so na ɛso so spring roll nti me nya nkɔfa wɔ bio why na hyira so hello wodin baabi afrɛfri wodin baabi afrɛfri oh what you have to hold yɛ brɛ no ayɛ be Pastor Julius me da se my boss be a friend of mine on the age apart report no na obo adwuma pa otie enso kama pa nyamehia no na me baba ko Dennis Efa o child or little me na on the teacher phone nyina omutie saa na akosomo headmistress Madam Dosia ne Madam Olivia omu nyina omutie ma eguso e kai tie for all night no Friday ya na ayaresa ene oje esom tie kai tie for nyina se obi pese oba bia Assemblies of God patase de na abrosan so 0547 85 36 40 0547 85 36 40 until obi person over all night ni be a fiada obetumi a friend number dey na kwa sorry fio na aba be bom pae nyame ensha papa say ya be sorry so name no me ma wo amen favor mix Dr. Ami Bonso Amen Scientific Herbal Hospital wo mu no pɛ ye na wode aba wode dunsiri hahama and de aye amen fever mix na unim amen fever mix no ebia na malaria yade no na hawo no wobusua enya nwanwa ensuo eto Ghana ye yade ba ko pɛ ya kyese etwe nipa ekɔ asamado enkoda na fe apemfo eye malaria na malaria ba enipadua ne mu a ema wo ye mmere ema wanum tu a untumi ni die wo ye sei boho wo je ho ba bia enje wo honam no eye na eye wo basa na kyese malaria no enu nti bomodin a na ma won sanka amen fever mix amen Scientific Hospital na ukona wo hwe fidi e wo ho na yede so ne adre yi so yede aye adre yi kama no a wankasa ebeye nwanwa enu nti na empanifo ede won sa ahya ase amen fever mix adre no etu malaria yade ase wuti epaiwo utifa enedwa wo beka sa migraine ne nyina no eyi efi utunu sampa wo ye bibi kakra bia na wabre wo hia amen fever mix aduane na si hoi na so kwa branete ho en wo mene ho ntasuo meso wonu mu ato wo hia amen fever mix no ebi bamodia ne kwa chemical ene herbal shop bia mo wo kwa wo se wo pe amen fever mix edra so obi enya malaria a doctor for prescribe edema woni ya no se wonko na wonko to eno ene amen fever mix no enu ntima wonsa enkabe emprempre ya ewo chemical na eba shop yemo ebia na wo de wo pebi atu e de akwa akogu pharmacy drugstore anasa chemical shop mu a wo be free 0277 00 1234 0277 00 1234 and 020 24 88 588 02024 88588 Dr. Ami Bonsu ne number no na mom ebia na won so yade obi de ne yade achinia wakọ asopiti wakọ clinics ahodo herbal centers ahodo wakọ yese yade no ye hunu ba bia ehye ewemti ama wakọ akọ yese bia bonsam yade ana entoma yade mesraw entnafie anwenwene we ho enkọ asofo me yanyi usika ni ya bra yade ne bekoso ho ewo ho na sansa wo mu ni fidie papa ye behwehwe ni padua ne munti ene wo mo se eya honhom yade wokọ Dr. Ami Bonsu Amen Scientific Hospital ye do beto afidie bi ye frɛ ne MRA na ebe diagnose ne padua ne mo na akwakọ yi ba bia yade no akwakọ hinta na pie afidie badwin ba ya so be kire dura ye mfama wono mu a yade no ebekọ eno nti bomode a Amen Scientific Hospital ye wo kajetia ye ne zoo ena edin hwane mu na mom ye ne new adehye market ene atwema tachima station wa ene bofi pam eno nti bra na obehu ye wo ye waba wo ye bema mo wade na so awadi awo abomu mi enu te sade Johnson aba abo akokọ mesemu adamoko Amen Scientific Hospital Dr. Ami Bonsu enemu nsan ye de etimi si awo kwan etimi si nyin nsan kwan enu ntima ware fie du awo ma meso wo ye bema emfa wo nsa entretre ba ne so se wo ba no ena enwo ebia na efriu
Intimate Bemo, when you were yearning in a monkamum, Namoko MS Scientific Hospital, Mokwa, Dr. Mibo, so Ebesham, and when Yadekura, SC, a one quine. Yadekura ese be ma no kwan ma ne ho nsuo no ntimi ekọ ba no entimi nwo yadekura se nsuo no so kogo ba na wodie no mu a entimi form ba ne nyina ami bonsu ami certificate herbal hospital ye behunu na yaka akere ye be ma maduro afanu ne nyina benom mu bedi so na oba no ebe fa nyinsen entimi srewa da bomode ye wo kegetia ye ne zoo ne di hwene mo new addition market ni atwuma tachiman ye ne wo mo ene bofi pam ye numbers ne ne fra 0277 001234 0277 001234 and 02024885888 02024885888 sanso ena wo ba wo fichi kromu yaw efekchi kromu how bia no so wo ko Amen Scientific Hospital Dr. Amin Bonsu obeboa enu nti tutumrika na ko hosesia meden e de Maa Akos me sorry so na sabre yi de Quantum Pond Drive the Tony burst wa betrase na de onimu ye wo de abro yadamase nom amen fever mix na sound malaria wonu mato to minute why emre ba bi eto no bia akwa won sabe ka bi Akoma mo se mo yenti mi unu ya ama brabo e me pasa ama me ni so time o refo ba me na me wi ni o me ya ama brabo ya me basa ama me ne so time yo refo ba me na me yo balance mess hey tight aba ko nchira down fue aba ko so re